hey wafusa wa wasiadaka oka kokote mamini wasiabitie sijaso sycophants wasi sycophants ideas yakuwa kwayanim makati wase dwumadie weso aha na abatem panisem aha na abatem komode aha ana afutusem a emu ohwam na tetena brabo dwumadie we eso na wo bete no orofo yakuwa kwayanim yanim ten na yehwe na ye ka kirem se no so ba pa osima edunwotwe ewo Sompa 93.1 na abronya chibusomia edikan no ne da etoso aduenu ebaako enene 21st January 2025 krupo twedia pobasa yadom okutwa nso ane nankanso sa papa we ena boda no enya asem ketu akra Timothy Newsum Sapresiames seek the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yahweh urade ne tene kane na dia kanyina da o de beka ye ho ewo dwumadie we so okwabrafo woni ne fafo chaade a ofasre ene Sompa Asem Mpe Nipa wono ani emimfo a ne kantankra twitwade oni hode hey akwansi pintia wodi obi de na obi ne de Sompa Asem Mpe Nipa no yaba na yaba ene yaba no vem pa enya asem ketu akra na wodofo kokosachi abo nyankompa sechire ese menka asem kirew ene anwumire kokosachi wono ene yafa no nyankompa sechire na wose wono obi eka sebia wo kwasea na nso abo wo petese wode ne kwasea epanyin kire ebifo na ho brase se wo kwasea na eduru baabi a nyankopa sechire aboa opete ni nyansa wonim de omanfo enso enhwe saade no kura eno to opete se menka nkyero se ena anwumire wode ne kwasea epanyin kire waso onu obi nyaaka o kokosachi na se menka nkyere wo saa na wono de waye otweafunu na ne ho faso de eduru baabi a ya na enipa enhwe nanso aboa wo petese wode ne kwasea epanyin kire dwumadi obati omuna samwanka saa ena the nations anka ofalumba wachi na adwa ohene yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia obati ne ka ewo dwumadi we so na producers ene omo edi dwuma eye Kwantabisa Isaac yina kwanta so twamani nanso hwa ena yebegina kokosachi Fletcher ene nano a one nambadwira empotem ho fulani fo ansem abafidi so ena woko ho investigations nyame ya dum a wode aba na wiye ente de ya nyame ya dum okina yebetene nka na ye ka tro bibia se ukoda ba pro no so achi ho so a mu a omadawuruma ye di atwaguo ewo social media applications ne so Kevin oyata Kevin one Azuka ono nefa Ghana ni nefa Nigeria ni omobo adwuma papa na woko Sompa TV hososo a David ene ekoba jasi sempremo bema omo adawuruma ena yedi atwaguo ewo Sompa TV no so enya asem ketu akra kofrobo mpa bema asuketu am yipabre na Osei Aboagye Oforisuo ni ntin Oforisuo menam tiadwam na me de Asem Mpe Nipa eko boshe asase so funtum pa katachie srebia bonchena no atwetwe kodi awu atwam yansan ne akosa magima adwa na yede Asem Mpe Nipa ebetumirika enanwumire enya asem ketu akora yeko akoyanim yanim ten kansa pia was campion yeko akoyanim enya asem ketu akora omna samwa bibia boko de Oforisuo bibia boko dankupan da romanti yawe nyame no ono ana de yeko no ne yeba iti yehwe nsa bonku hwe ni fani hwe achi ha ne chese adom na nyankopon de adom enye nipa ne anya anya nsa ne briche bi abo ewo baabi na nyame ya adom na ye de apale ne ha de chese ntontom ne ayeyi no anokwase dikakrafo no so ho dikakrafo no so ho yesu de besi ani ma benan I know kakra bia nto Oforisuo ya ba ne se ne chese ye tiefo ne ahwefo omo ete omo nka che omomode no omomra fidie nso na omo de pagya ayen besi ne nkrofo bi so aba a omo nso aso yemu iti futusem ne du sa me se obi anko ba bia o cause no an e de ti wiase futusem na an e de ti wiase utwumu ta ntimi ntoje nto Oforisuo
Yanka jangum na yenhwe na ye tiefo no. Omo so aye ready omo pese omo tie ba. The nations are be aboko de. Awurade aye ade. Ene nso aye da fofora twede ampon aye. Na so de afra selection na ye ka se nhia ne de enka ne dine. Ewi ada bia da se de ye no na ya da Awurade ase de ama Syria college na brabo. Se da omo so won kwa na omtimi frɛ dwumadie yi so. Ena ye sponsors nyina so Awurade nhiro mo. Eja se wo Joso Tompaboa. Awurade nhia no nhia prophetess Elizabeth dankwa baby obia na onye ne kase. Ya oduru beresi ya enyina ye nim afutusem ne ade titira. Enu die so TV no. Yamfa ntwum na ne mankotote mai. Okay, enunti ya kachire ya tiefo ne ahwefo nyina se afin sakraye kakra e wodwumadi ni so. Enunti ebrada bia no apostle Kwame Kwaten ena ode afutusem no ede ebebre ya tiefo ene ya hwefo. Yegusu a ehye nwoma se edawuku ada bia no so no ye besakram kakra na dwumadi ede ba no ano de ne ano nam papa enya asem keto akora. Enunti yegusu a yehye nwoma efiri kine kɔ no nyame ya domo a edin a ye de be dwumadi no ye beka ya adwena pa ho na ye de abeto omanfo anim kama pa efiri se mo adawroma ene ye ti baabie ye so afidie na se mo antia eno so ebekwa akwaye asem foforo e de amamo eno ti 2025 no de ye hwe sensakraye ebeba dwumadi we so enya asem keto akora apostle Kwame Kwaten watena se na emire bi na me produce no wo Fox FM wo so Oforisuo medin no aranka ho ti no me tworo no nam se David ma menyi mfiri ho na ne din no eho hia no enya asenketo wa brand ya che nti nya fe na me bese se bibia eno ti ya abrabomu atenatene eyafutu se ubetumi akonkan no eduru baabi na mpanifuo kasa na utie bia ebetumi amwa abrabo atene pa eno dwumadi ewe and Apostle Kwame Kwaten ebua Sompa Asem Mpe Nipa ne de afa ye ntampa de afura eno ti abena da bia Apostle ewufia ha Apostle se course be ba ne so no o se Sompa platform na Asem Mpe Nipa na nya dwumadi ketwa Apostle memu akwa aba ye nua ejafori Mpe Nipa bibia bokɔ de nyame hira me se course no ba so dodo enya easy enne kra e free dam free station ha ana studio happy here no enya bete enya asem ketwa afedu baby mesi no se me do me phone no amanfo hamagwe ya fa Apostle branam se ye ne nakasa awi nyame tiase Apostle yentio me da se ejafori opportunity na menya wo Sompa TV and Sompa radio no mimbuna de ketwa kura okay yamfa gronya nto nche mimbuna de ketwa eso esanse minim Sompa ba me ba so no na me hu say no it's bigger than the minim no okay na me pese me ka se obi tie Sompa onfom kwan okay o jaze Matias ye na obi tie sa dwumadie ya ye di na nwumre ya Asem Mpe Nipa obeche efise Oforisuo bebia yedu wo wiase no enim de se unni relevant information enime bi obeka se beyi na eye wo na enye beyi eye nimudie okay Osei nipa prehwehwe nimudie na endem me pese enipa ti ase ese ye namo aye ko be nyina obi a pese obi etimi eka se odo no fajo ti ase Apostle ti honu bi mamhade odaseni a onama asasi so okay opese obi ka chenso odo no na me be hya ase no ma me ka asem bi wo twero ni mu na me mbra masem poti so abrantie bi wo Bible mu ne efre no Mephibosheth obi a wati ni din no na oye Jonathan ne ba na sa kwada no ye wo no emsa bosom miensa ena ntokwa bi si wo Israel asase so na akwada no ye wo no ne papa ne maame ehye da pe nurse ebe fie se o meka akwada no nti no oye prince because Jonathan so no oye ohene so ne ba bema nti Mephibosheth ye Jonathan nana nti ya woni to
ahemfie ana adehifie enti akwala ne di busumu miensa ena ntokwa si wo Israel ena messenger bi edi mirika so obefia bebo amane ntokwa si o ena nurse no otam akwada no Mephibosheth na omu sane no ena nurse ne patre ena akwada ni free ne nsa tofom ena nurse ne da ne so e free saada no Mephibosheth beye ba fine nyame hyebre mu no na chese ofri ne na awutwa mu beto from na onye ba David no onye ba fine okay situation ena man ye ba fine me pesa me kase enipa on situation bi ma me fa nsa awade awade timi ma wukoto obi nsem nyame ambemu a ubewu ntem because aware ebetima ma wo life aye better eno aso betima ma wo life aye bitter makan se mienu aware betima ma wabrabo aye better aye de ebetima ma wabrabo aye nwuno no eti Mephibosheth ne nurse ne ton so saa no efi saa da no obeye ba fan na ebra ohini so eni Jonathan efri mo no akwada no ba fan no ye de ne kwotena akro bi so ne fe ne Lord Diba na ebra David obeye ohini no ena obisa wo ahemfie wo se meni Mephibosheth ekọ apam bi se ye mienu die nyame be pagya ni bia no obeye nasifo yi enti Mephibosheth woni ba bia wo ho a metima ye na doye ena abrante bi efe ni Ziba obo Mephibosheth din se oh nana Jonathan owoba but wo ye ba fine owo Lord Diba we infa so be na woni so a nana upo bi obe na papa we na David se mun ko fa ne mra patroti asfa mbeka ha na mbeka masem no oba ya obetna ohini table a yedidi so no unim ne nan no aye ba fan no ne nan na aye ba fan no te say dem ti table isi patro me nan no we ehye table na se enti say woni me ti table ho abehu me nan no ye aha sa na nyame ye nipa se nyankopon oni nipa nante a ade a enipa de besere wo no no kata so what does it enti said ye nyankopon do wiase ni onse nyankopon odonti ene emu bi ete ase okay aha enti aware fapem eye odo owo to owo nine owo sin owo dien eye odo ne de tu fapem apostle so wo to wo nan ni ade value to odo no ana ya me kase eye na odo no ne de tu fapem oso di nkan we se wo do nipa na nsa na okohwe to ne nan but what you say Matthias esan se ne eto no kora bi wo ho a artificial enti ene se we abrante na wo no oba kora de ti a oso tim ya akukudro bi se wo to natural na se yashim apostle say ene ye bisa ubu ani gusu adi ayew ene wo no oba de ti a wo ye bema so wo nya adaaje edi oba ne tena ba bi bisa se ma me won sem ye nsem bisa wo okay me patcho enufo a etuatua wanim yi eye nyame de no ana se ye de silicon ahyem okay one nini aba eto ekura wi eye nyame de no ana se yahyem okay wan bisa sansem we ene enipa bebre ye nketesia wa abonti wo wura dem wa ye oledi apostle nyumire wo ke kansem bi o make kansem say make realities on the ground it onam wiase abrabomu a sese wo ya baba wa sese wo konkran kuma se kura baby yewo forma ya ye na emma waist ana hips emma wo hips a ye to ne enti enne emma bebre hips enyo original eye form wow wo dia wo ye mistake aba ware abrewa o wo ye mistake oba ware abrewa tina make sure say baby aye do sese wo wiase no eye knowledge woni nimudia
ubebile mu bonsamu saa so na waye mfomso apostle na jese oba no ensemfua miensa ne sisuma mehwe also nsemfua miensa o se wubisa efa oba ne nipadua a wo be ware no uni ni share date na sipe pe ba bi ne ntena de bi san se onuaba ekua me bi san se miensa kan okore so wan kan okore ankyere me ne ye ware wie na me hu se nye saa meja de di nkan onufo na etuatua ho no onufo no eye natural nyame de no ana se wasem so original number 2 eto na etuatua ho no eye silicon na wo mu ana se eye nyame de no a o se eye original okay wo wia no aba se wo yo ba pa ana wasesa no ati tami ka je eno na wan hwe ya wo de be kodem no ya aberewa no ni mi ense nyina na mesre tiefo se on se ndam de books bebre aba books am de aba nyina kire se machocho books bebre se si am tie machocho books bako 17 I see so na se my madwen se mpese me books no me ye ne nketwa me ye ne mobile se de be ya ukoba bia hye oba gim uti dwom utu kwan o wo se be toilet so ba bia wo bia betima fa book no na no na me pese me kire eniema ema ejina so e de ware beema me wi anama mfa endame nkasa nche compensate tiefo so nya adaje efre yen okay it is a book in the title you supply his her needs okay just wo ware onipa say me ware oba de ntia me ware oba ne say me wo expectation okay but what you say this expectation no I was say me yire etimi hwe ye ma me oba nso ware beema ono so wo expectation etina che say o say beema no so hwe oba no expectation na oye edema no okay etima me ni nkan mra eniema ema se me ufa buku ya ma ye research hu se eniema ema hwe free mema ho no eye 37 mako 37 ema apostle na 37 ntimi nwi na debi me be kamu be mienu pe okay me be kam mienu pe but there one say mema so niema mema hwe free ma ho na e 12 pe ema de ye 37 adentia na nyankopon ka se ma yendi aduaba no hwane kodi ye okay nyoba enyema ema hia no hwe ma me ka se biansa ma ba masem so be me bia pese oni oba atena na nipa ka che o se brai wa yo oba ye duro ema so we secret pa na make no okay se wo no oba ate na pese uwia na koma odowa mankofo ka se brai ya se wa yo oba ye duro so nya na duro okay oba bia wo ne tia ema ade bia asi edi enimu no ene ne ma secret apostle said the dika cash so yanko cash car credit children caring okay comfort chicken chocolate in fact oko US crop person oko na California Emma ni niama si na check enu so yesika Emma pepe niama si di animu na ani apostle Emma nka so makoma ye the letter C me see oba pe credit si na di animu wo yire no to credit 100 cedis ma no on frew no wa flash flash no kura wo flash wa mo hu se abedu so de ne credit e frew o fa ni for wa se aka de me de flashing eso ne guso enti ema ye see creatures ti be ma de wo no oba te na peso wia no a woni ne ti wa no ama ne see ba ko okay e bia check 100 Ghana kura ye ne check woni ne ti wa no wa se me wife say me ne ti wa bia otia na msmetia no ma send bia 10 Ghana wonso aye na odi eno no yet ye nyina ti akonya ba ku so I see
ebia ye hwe niema wo social media so saa me hwe bebia oyi mensi kona osi wura kona boss mashada na mayimi phone na to nchen na ma send the bia 10 cedis 10 cedis pe o boss wa mati pegban no asma sa 10 cedis no etimi bie kwai bia Apostle Kwame Kwate masa ma men kancho aware e practical okay aware yesua usua abehu enti ma men hyase eniema Emma every free mema wono me ka tu pe book no de we page 25 page ni 112 say book ni so but in same gumo no I see what women look for in their husbands. Number 1 obebia pe bema oti mama can say understanding a wife's emotional needs. Emotional needs. Also, a man very emotional. Just a bema or tea warmer tinker, I say. Oh, a man tinker. Eti on say when you obatia. A man pen komopa, omo pen komode. A man pen komopa. No. Obe bien pen komopa. A man ba kuba. In fact, a man kura parliament, no. Omo he, and yama koso parliament. A man pen komopa o pen komode ni say what is the latest news in town. It means say me kofi na me wa sempa ampesa me ne me yire ka me nka asem ni da because I hear na me nya attention. It me do fear ani umetie me say enepa Dr. Likey me hunita o na ade bia wo ye pa na twe attention me wi am say mama enra ade bia na ekoso na me ne nye ho. Eti ema so etu obedi kama no komode yes na de komopa na beta we dey komode na nya attention okay because ema so entam pen komopa ne current affairs bia talking point ema so na talking point ema sheda pen news opetali novela so what I say aha sana mema so pen komode mema pen komopa. Enti oba wo we woni ni di nkomode na won komo nye da asam no kana utwa suppose wa bow bra ko fi na ye den ena omo pesa nkomo ena ye den to asoma no to achese to aso enti na ema mienu omo hia wo pipe no ana edwom kwa so a na traffic ache so wa se o bi da ensukwa no so nyina traffic timichi wo ho traffic timichi se ma mienu e pen komo pa hia ya na ehu obutimi kan sem bebre na sem ekoto ade bi wo baabi na nkan komo ne mfa me ho ema mienu metia ne baako emema kwasuabuo wo mo ho de na se do si chi kwasuabuo no ho no emema ne kwasuabuo oche ho baako no so janche emema sam de yankan timi do am say sister na de na ekoso bra mu yan kwasuabuo na say na me so me ka ho enti ema de womu penkomo na mienu koshia enti bema ya na me wo problem bema bi wo se menimu nkomodi eni se nka aware bema bi ani mu nkomodi eni so aware communication so kama wawade mi unim nenti a ma pe asofo asem asofo ye nkomo edo because ye ko school ye ko bible so ye communication I see enti obebia woni bema tia bema mo ne nkomode no ya no opo obi because obebia person obi tie no e ka womu emotional needs ehun oba penkomo okay ti bema de o ware wo ba hyedenya adaaje eni ni nkomo ema pensusomu ema omo pensusomu ema research kire ye say we study Kensi Institute omo Pennsylvania e wo US okay university bi a omo sex ho research nko no mo ye na omo si ema nhedam pe sex ade ema pepa ye foreplay susomu so ha no atoche ya apostle na said o gine ne kakra no debi memfa gine nyankopon nyansem won oba eja pade ti se woduro okay be meja pade ti se woma won se twataye
wɔn ntwa woduro so debi wɔn twa wɔn so ɛkyɛ sɛ woduro deɛ pae but woduro pae wɔma yɛtwa so apostle na wadonu kura pae kura no a ye nana no mo be wo fufu na de banchi ahye on de banchi ahyem ɛkyɛ sɛ ɔbaa sɛ de nyame si yɔ no sɛ ne kyɛnsee mu amfɔ me kenya nsasɛm because adeɛ nsa asa sɛ woanyɛ biribi ma ɔbaa kyɛnsee mu amfɔ na yɛ wadwe sɛ obɛkɔ mu a waa bɛma na wopira anokwasɛm wote aseɛ aha na ɔbaa ɛwɔ sɛ wode ne nipadua no mefrɛ no exploration bɛma bia nsua sɛ ɔbaa deɛ ansa na abɛkɔ na hemfie no fa ne nipadua no ɛyɛ adeɛ ɛsom ɛmaa bo ahamakyɛ because nsɛm no wɔ hɔ enti ɔbaa biara number 1 ɔbaa biara pɛ bɛma a ɔte ne emotions ase okay ɛmaa yɛ nkɔfoɔ bi a ɔmo taa de nyane anɔpa kurɔmfoɔ nwia no biribiara nsi ɛnso na ɔmpɛ kasa adenti na ne mood nyɛ wɔn di nipadua no na ɛkasa ɔbaa nipadua no ɔde kasa bɛrima di n'adwene na ɛkasa nti na ɔbaa ɔyɛ talking thinker ɔkasa no wɔ ɔdwene ɛna bɛrima yɛ silent thinker bɛrima kana no tuma no wɔ ɔdwene ɔbaa so ɔkasa no ɔmo yɛ nagging nti ɔbaa kasa pii a owie no ɔtena ase pɛ na wafɛ na ɔhwɛ nsɛm a ɔkaeɛ no nti mesrɛ asante mmarima ɛne mmarima a ɛtie me anwummere sɛ awadeɛ meka nyame so nokora kyerɛ obi sɛ obie no a yɛde awarepa ɛwo no wosua a wobɛhu na adeɛ hia ɛmaa baako paa ne sɛ ɔmo pɛ bɛrima a ɔte wɔmo ate nka ase ɛyɛ 37 ba meka to pɛ deɛ ɛtɔ so bio wɔmo pɛ mmarima a wɔmo nim nyansa ɛmaa hwɛ sɛ woyɛ aberanteɛ na wosi so asɛm wɔ meka kyerɛ youth ne de biara woyɛ aberanteɛ na wosi so na wotaa ɛyɛ jokings a ɛma pɛ wasɛm paa but ɔmo mpɛ wawareɛ asɛm ka wote mate paa ɛma ɔmo nya problem a ɔmo pɛ bɛrima a obɛtumi ama ɔmo asere but ɔpɛ bɛrima ne na bɔ bra a ɔpɛ bɛrima onim nyansa ɛte sɛ bɛrima a wasi soɔ so ɔpɛ ɔbaa ɛdi ɔpɛ ɔbaa di na agye n'ani a ɔpɛ ɔbaa wasɛe ba bɛrima pɛ sɛ ɔware no ɔtena se a ɔpɛ ɔbaa yɛatete no ɔsɛmɛ pɛ de n'ani da hɔ nti ɛmaa ne mmarima ɔmo nsua saa nneɛma wei yɛwɔ ɔbaa a yɛde ne di agorɔ yɛde ne gye yɛni ne yɛwɔ ɔbaa a yɛne ne bɔbra ɛmaa nso wɔ bɛrima a ɔwɔ problem a mfa wokɔ universities ne schools yi a onya assignment bi a ɔbakɔhwɛ guy bi a ɔbɛsɔvo ama no sisi a but for marriage ɔntwe ma koraa because ɔbaa nim sɛ bɛrima deɛ ɔso ɔyɛ obi onim nyansa ɔdwen wɔ animu nti na wohu sɛ bɛrima sɛ wohyɛ the word leadership headship na ɛkyɛ sɛ bɛrima biara no you should be able to think faster than your wife ɛnkyɛ sɛ wonim nyansa kyɛn wo yere o but pɛ sɛ woyɛ efie ti no de bia sɛ wo nyansa kɔ nkan kakra ɛkyɛn wo yere nti mawie maa ne deɛ no onya buku ni bia ɛbɛboa no ma menhwɛ yɛnhwɛ nneɛma a mmarima ɛtaa pɛ ɛwɔ ɛmaa ho mmarima a yɛware nyinaa no yɛnso yɛwɔ mmarima deɛ no ɛnyɛ 12 ɛyɛ 16 mmaa deɛ no ɛyɛ 37 ne nyinaa wɔ buku no mu adeɛ di nkan a mmarima hwehwɛ firi ɛmaa hɔ ma menkenkan men love their wives to make the home look like a little heaven on earth bɛrima biara pɛ sɛ ne yere ɛbɔ mmɔden ma efie a wɔne ne ti mu no ɛsɛ heaven kakra wonim deɛ nti a bɛrima biara kɔ kyinkyinkyinkyinkyin na ɔde n'ani kyerɛ fie a ɔpɛ fie a ɛhɔ dwoɔ ade baako a mmarima mpɛ ɛma nkɔmmɔdie ɛne sɛ ɔkɔkyia no ɔbɛnwummerɛ a wɔmpɛ sɛ ɔne wobɛdi nkɔmmɔ ma ntɔkwa abɛfie enti wɔbaa deɛ bɛrima fie adwuma bɛɛ anwummerɛ na sɛ asɛm koraa wɔ hɔ a mɛdi nkan aka sɛ mmarima pɛ nkɔmmɔ pa ɛna mmaa pɛ nkɔmmɔ dɛ enti di nkan ne ni n'adwuma ho nkɔmmɔ dee ni kɔɔsɛn ansa na ade asɛm bi aba abɛbɔ no so a woman who makes peace at home okay Proverbs chapter 14 verse 1 na ɔse the wise woman builds her house ɔbɛnyansafoɔ osi ne dan
say, but the foolish pulls it down with her hands. And to any idea, a dinkai, the topmost priority, the topmost need of a man. Okay. Ope, oba, oma efie edwo. De to sumienu. Or say a wife who understands the sexual need of husband. Honey Asem, Apostle. And then number 2. Mema any jihon. Wo fa mema wo wi ase nyina 100 emu 99. De ntia ya ware no sex. 99.1. 99.9. 9. Sexy hia mema pa. Edie. Na mame nka na ho brasim etie fo mfa ncheme. E Kristofo ma ebinom omudie nye. Apostle say me say we ma sheda wo. Me say Kristofo ma. E Kristofo ma me nka wiasefo. A Kristofo. E Kristofo ma. Shiada no man. Wo mudie omo sex life enkoyi. Eno so na kamema no pe. What you say? Hwe. Ye ni Kristofo die wo. Ni ewo wiasefo die. Ni nyina ye pe. Unhunu so akasa unhunu so. In fact, aware pa aware. Research wo wiase science approval, counselors approval, psychologists approval. In fact, ben man is sex life ye papa no. Yare bi wo kora wonya. Oh yes. Yare bi is a prostate. It is proven. Woba se wutimi satisfy wo kunu yie e wo mpemu a. Na de bia me kan se sa asem wei osofo kan bitia mi kan obi kura to se hwe sofo obeka enkwagye asem no. Hwe asem oti radio so kan. Wei enkwagye akese pa ba ko ho asem na making. Because onim se edu wiase ba bia ene asofo bi mpo efa ye yire mochi. Na osofo bi mpo fa na yire chi na asore ba ana asore pani Ofi ane hode na ani agye egu. Uta se enti nyankopon nyansem no be me hia de baako ene empemu asem Se hobe kama. Uta se enti oba bi tie mi a onti ase se be ma ware wo ba asem o maka no quarters bebre be ma ware wo ba anopa no nsia patro ma oba bi a wotie mi bia wonchoro efra anopa no nsia kosi enwumre no nan be me bia expect se ne yire obeye ne ho se Mrs. Okay. Patro munti asma mi ken eye ki kese efri anopa no nsia 6 na ya ma news konkro kosi enwumre no nan be me bia hwehwe ne yire se obeye Mrs. Okay. Afei ebo no nan ekosi enwumre no nwoche be me bia mfa Mrs. nya hwe be me bia pe housewife. Okay. Afei efia na ju 9 ekosi ahomache 4 any 5 be me bia pe bad girl. Na che say ye the Mrs. ne beto nchen then Ye the Mrs. ne housewife ni nyina to nchen efia na ju 9 kosi ahomache 5 wo yo ba na yo ho Mrs. ahwa waware ye begu Apostle na say time dey so bodam won pe. also ya ko shit bado si Let's say hono enya hona be ye sofo maame eni mekuo pani eni ye fence sister efri 9 ekosi ahomache 5 eso bodam. so bodam so say wona akoda left na akoda onofo koda na akoda onsa koda na akoda enu na be me hwehwe enu na Kristofo ma elake no wo so ni mu madame konso mabre maeze mabre obebu awani wi afipe no aye afo tese bebia wo so bebia oyare Ya no ma sheda na po. boapayo ebi e boapayo se nu nti na tworo no se me de masamo ba wi ani tworo no se we should not deprive our partners. What say okunu ni ono ani pedua so tumi agese ne yire ena oyire nso ni ono ani ni pedua so tumi gise okunu ose momfa mo ho kame mo ho muntu mo ho nsi wo mampa abo kakra bi na munsa be hie mu bio. What a beautiful thing.
wo twronim apostle na we udi wie no se de ode ne ho be kame ni kunu no timi tisi abontin na ekofa nsamba no se ekoba so ane ya sofo ne ehuna mane ade no eye nyame ya hira so abendada udi kamia ye den me se me ya na mentiase o se sex kura ehwehwe mo am yehu se ebra wa bre no na sex ye lovely eye pleasant. Okay. Oh yeah. Ebra wo fi se wa bre no. Na wo kunu ma wo ba ko wo ma wo kunu ba ko no. Enna ye so pleasant. Ye ni muntira. Okay. Eti mi hudie enti a awarefo betima tena ho se ebi abeye bosome. Bibia nkoso. Enti Awurade ma yensa ye chi. Ni enhyase enti ase se enipa bia wa hia de entina book no ne title ye supply his needs and I say her needs. Enti oba na wo wa no o wa hia de be ma na wa no o wa hia de na me ye conference bi wo Amsterdam enipa bye ena me friend mema mienu o mani afi kakra na mbisa be ma odin kasa papa o ba bro chira ha emfie seni so me ba ha che na mse na last time I call Ghana me say waware o say han na last time I call Ghana first one also oba Ghana 11 years o mada na mse na wo yire ne sexual need o ye den no meet o say so funti na maba program ibi second one o say 7 years o maga nko for this year hu na mane yes oh yes enti me pese me kase enipa wa hia de enti wo ware a enti wo kan 1 Corinthians 7 verse 3 kra o say ekunuma eyire de ese na eyire nso makunu saa bema wo tie me patcho bisa wo yire se akua asetina me ne wo tie ehia de be na wo wa me didi agoro oba me patcho wo nso ma wo kunu onka ne hia de enkyere o awade bebre ase nyina ne se yempese be miti ye partners o mahia de okay nyame moye no hu ye mobo ne ya dwene mra ya wade so ne enye ne yi me da se okay ya ne apostle Kwame Kwaten medical catcher say eda brand bia no ono ene de afutusem ede ebebere dwumadie na se de wasi abamu no aya akono mizi omransa ma on the topic in you but what apostle di anuti na nwumire busa ukunu de ope ne hia de na also ebusa oyire de ope na efiri enwumire kono mommodam ewompam tietietie na apostle asani mu no na wade enso entumi enkoso kama pa 0554931931 0551931931 0548931931 0548931931 na the apostle kan ye no o se uhu ahia de no ho no na bottom line no mani agye ho papa hu de okunu pe hu de oyire pe na efa ekasi ani na no na we no matuni din akasi ani twe be ma wade no emu ayi hwam papa 0554931931 0554931931 0548931931 hello baby afrefre udi katachie Divino. Majo so baby afrefre udi So flame yaw katachie. Yaw yentie o. Nyame nshira eleven kwamkwati. Okay. Baby am follow no so. Ifie betre. Ene wa me yefia de. Anya asem ketwa. Nsem ji se wunya o partner no wo nche na ni sua. Ti medie ni echi. Na ina okanya no mere bi mi nso mi ni share conference bi mo say ade ba kwa ma ten so f e b ten amame farmwork it's say eniema de diri no kan fa f nso so eno so ya niema e ma so wa kire mi ama mi so so Jesus ma so nya fa niema no pa na mi sira papa okay hello good evening. Majo so ma me book no wa ohia bi no obetumi anya bi. Papa na de sofo akasa. Me ka so friend Angela, me ka say free Sophia. Angela yenti.
Papa kasa. You can me can worry no abuchire. Okay. Or the metina for 7 years. Nina me shane maami ye bibia. Oh. Or ne maami free mu no buy ye be ye no jama worry. Oh. You go through a lot. Into the programs in the manager. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free di mame. Okay. The best for the say about your facility, you come on. Man, the man in the middle of a Mungo Ju. Some of the Mungo Kubramun Stadium, man, or come. Then the one is Komokra, and I'm the part, and I said with the assembly. Now, I come away now, Beran, about 10 assembly. Yeah, Kasaya, Mungo. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free di. O ka free. Yentio, emem yentio. Oh. Hello. Okay. Yentio. Asem papa na kanede enu no. Dey ma dey activity fee also give food to that. Okay. Hello. Ojinasu. Hello. Yeah, what's up doing? My Joso Katachi, baby, I'm free udin. My first man kasi. Yentio. Aha. Many about now 8 years in now for America. And the machine is Sabua. As an expert in Hamame. The program when Yaja. Yes, all your day. This is a machine for rape. Why am I not you? Just a machine for rape. And we don't need a dada back come down personal. Just oh, you know. Or a sadist. Okay. The power they matter. Sadist. Okay. Papa. And also, yes, I'm for through. Okay. Hello. Oh. Hello. Baby, I'm free udin. I'm Cassandra Santiago Mosso. Yentio Katachi. Oh, Nadia, money at Jinkomo, Asem Mpe Nipa. Look at me, penny damage. See the apostle, see the apostle. Yes, so for let us talk with me at Jinkomo. And to Oyate, dear, can papa. And now what was our lady or pay? I was so papa, I was so pesad and said, me be command. Answer my calling check. No, also a busan or buzard also pay. What damn is here. To be when you be a fine. One son and another. So the muka and be a fine. And your baby, I would done you 3 years, papa. Hello. Baby, I'm free. O free patuum. Katachi yetio. What's yetio? Hello. Mitio pa. Yetio. You. Oh. My baby, Aden. Adentia. Na mi bisa. Oh, and the man beti said the apostle is here beam no dear. Man beti. Hello. Baby, I'm free with last caller. You can tell you offensive to carry. Yentio. Lady Omudi also for kind on. Why are they papa? Say, oh, break time when you're back with you. I'm not sleeping sleeping tablet. Oh, I sleeping tablet. Only we're eating at tomorrow. Let's say you don't you could give a catastrophe and son Asem Mpe. And they say, oh, I just what. Catastrophe for 5%. I find a Ghanaian woman at 5%.
And I didn't go in a text which I'm out of the Okay. So I brepa now you are about correct as one dark when you know currently sorry. And they are really sleeping tablets. And we also put that in your company but our school. Ghana was off at your dear cool. Mrs. Augustine, I'm in the our school. I you so for one also what okay, I had do friend no enyina besi entimadika ka cha shetifo nyina boss Apostle Kwame Kwaten ono na da brada bia no odi afutu semo emu hwam na ebetete abrabo ama awade so atumi agina wa Santimem Ghana mem eni wiase afa na nyina if say Apostle Kwame Kwaten enye Ghana kwa no kasa abruchi mem obetene nka ewo ho na odi dwuma eno tibeda Apostle ase se mene na twetwe nkomo se mepena ba dwuma die wi so no wode se ayoyo anti no many age papa Apostle amamfo so appreciate the ekoso no Apostle emine bi kan no for FM say hot cess pa akura betuma malaria tiako. Oh yes. Some aka say science ne psychologist ne akunini for bebre prove say be mani oba nhie mu wo mpem no e de therapy. Okay. On say therapy na healing. Treatment in fact prostate there. Kensi Institute Pennsylvania. Oma prove say because omo sheda ye member 100 interview. A member omo timi ni omo yire mu hia brano. Prostate omo ntanya sa problem no. Okay. Nti ema emoja no sani ye ema ntini adwene ni bibia mu da ofan. Nti me pese me kase adi papa bia nso bon se obonefo ni di bibi abeloko. Eni kwa se awarefo ye ferry because chono kra kase yeni awade ni ade nyina mu awade mpa mamungu hu fi chese awade mpa no bibi wo ho nti ofori me pese me kasa bi o nti ye fansia na obi pe books ni bi na ofre me ase metim de me number to dwa na fa to dwa na metim asori ko me pa cho me number e bia pese ofre for counseling and I say we hear books ni bia 0240 96 95 0240 96 95 me that say no okay yani Apostle Kwame Kwaten in edition no marriage counselor or science of penny Baptist Apostle Jano show between your friend nyina oya de se Yakopon amane sanim de no eno ti da brada bia no obete Apostle Kwame Kwaten kan ewo dwumadi wi so kekrede yakwakoyanim yanim ten na yehwe we ni Sompa Asem Mpe Nipa we na santimaji atum we na Ghana man agi atum ewiase man nyina se ye yakọ computer so dwadi emra sisi ya Abode ade Tinema no tutu no oba mi tini kura so wa ayo senior Ade adanke ba product ayama mi ti de bia me na no mu no she danke ba product we dank extra you wonu ma wa ho tutu ni na ebeja senior na mi sisi ni nso mi sisi o ene o se no problem there senior o se dank proke okay so wonu dank proke okay sisi ya we ni na ebeja sa we dey nya mi shira someone do ba the friend danke ba tonic woni ma biyo mi npa na se na mtumi ni di na mtumi ndan so mi ye bi no no o chale me taibo pa sa sia dan fight okay na so sure koko ya bi betana me so ma me je me ho enje me ja me na amuja nko a na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntana se na so me sia dan fight okay aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho ti na fi beti asate tele boy ya Enro oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA ajegbedie nkrato yi atu Efi ti abagosi ense ayanwa twendimo ebi ni tasu eye dia Sadou be a home pajibinwe Paswa bo pajibinwe Rana benubio paswe Aprimpo muso
Paso Paso fifue maminti Paso na fifue one more we fue one papi Paso Sim, one to money pa, 1 year feed watching, and say a pin for no Shannon so say, FD, a jigadi in Kratway, Atum, so put it to a friend who matrufue 0533 770 490. Where so Asem Mpe Nipa medical as your boy enra said DNA sense semono and mekai DNA no blueprint for omuno credibility no e wo soro pa say ye can't DNA or fast sample na or they call UK abrochi mem and no libi no labalaba the free mu baba bia no ene enya asem keto akora eno tie na e be kan DNA no sa DNA no efrim patase ene amanfo a etie dwumadie we hwe dwumadie won patase no ene nokura bedadi no free man no free woman e wo dwumadie we so de wo ba no so anya atenase eno ye second story anya asem keto blueprint for no omo ena ba bekenkai e dia mayen anya asem keto akora ma me mo akwaba oba tampa bibia boko de udin de say your friend Binta Ibrahim Binta free hin na baye every 4 months tafo free 4 months wako sem ne say ade abeda Sompa Asem Mpe Nipa say Oforisuo Aboagye me ne mapamfo yebetumi aboa o yawo fo na aka baabi aja asase ebo fan wanchi ya blaba akopese oje niema ni nyina free o ye ne na kanzo nti ase enya adwuma ene sem de abeda amu eye de ne de na obra no epeso oji firi mu nsem me papa me mama ja asase no ko si so dan o si dan me bla panyin ka chense man si dan no wonjai ena o si ye o si wie so won na ye bibia on na edi so o chese wa fa o ma ebi o de man han a on na edi se wa wie o asade amane ba ho na kire ma adwene nam se me de bedam o ha mama busa o bra no de amano ba na o bra no we o wanchi na omo anye o maame o da so ti ase aka baabi na papa so onu so aka baabi na omo anye will fa mamu anase asase no krata no adi ne da so me ba to bi adi na so me maame papa dia yo maame papa dia eno de ma wo maame na o maame o shira so ma o bra na sesei me bra ne na eka enso me maame won ka hwe krata bia na so ba cho de bi wanye will bia da bi enti asase no de ye den na o di huzika wo mamo se wasi ni dan a onu nkwa na di enti asase na sam na ensem bebre me sister na nim mu yi enti na maame ka se omla me chirem efize the way ye o manu ka so nko sibi manu ansa na wajai we ya maye enso omode anwia ne cement ni ayi nyina akoso osaka chom se mo mun sibiem omun jai wa to asase no enti na nsam no aye bebre aburu ma adwene ne menti ase so ena me kache me sister se mpesa me de ne ba na nsam no de we siti na dos me so amane bo bebre sa no me nim ye ena me sister se mo free maame ba ko papa ba ko maame ba ko papa ba ko adenti no peso oje ono ko agita na ni ase to enu ntina maame de aba hanu osaye be ma so oye be ma se mo ya mudi agade ya na ai mema na ya na mudi agapade je o mo fie da bi se ne sa wo fon ka ba bia oba obe ma o chema obi abi eya asem o naka sabia ku sabia nyado mani nsa obi anwumire yekọ esirimu afamu a ye kan japade na ko mo ni mire japade o de be pa na akote bayira homa mu ama na amo akese two sister ni nima semi no pa achai oba pa memo akwaba udin de say Lukaya Ibrahim firi hin na baye wanchi wudi wo wanchi wa na chesa asase no ni mu sensem de wo na anim pa adenti na obra no on peso be ma mo japade ni bi na empo asase no mo nche no no nko apeso fa no de manema na sia bajo
Mammy, no tiasen, no about tiase. Some ran or damn mammy, as I say, or Peso si, Sababino, a down crack back. Enti e wa no bitia me na say wo bra no ye wo ye no pese wo besi o ma me asase no sa dan ba ko no na etia me na o mu an obe ka kire me say sister na mpepa se ye mbesi ma me toilet ma no me bra panyini o de baba o so wo mbesi toilet ma me wanchi enti mra me bra ba ya obe ye toilet no wo si sa e bra kuma no won kan ho ye bi na onye tene ni fo enti won kan toilet ni ma no o kan ho a o si wie ni si apɛ na obeka kire me say o pese wo ko si maame sa da nkora ba ko no na me se bra enye yie mensi nti na o san ba biem say block so na mo twa guo no amanfo wiawia na me frɛ me bra baba na o se hwɛ no ama na anya hwe wo ho obeye bibi wo ho a ne betwe ho amanso nti ma ne nya hwe wo ho ye kan ya wante ase o se a mo mpɛ masɛm na o si ye o si wie ya na me bra na ba wanchi na o se asomasi so wo si wie dia fasafo na mai o se safo ni me mfa mamu ne mfa mamu kina yiro mu ko si bi wo me masase so e wo boadan e de mami ansa de mami dan safo na mamu na samre na me nu e wo ho akire no no ko wanchi o ba kuma se ha na ka me ne panyini no ene abiba na me bra panyini se mu nsole na yenko sanate na yenko twa blogs na yensi bi ma no na yengi safo ano chese ono wie ne ba ni kunu onye banani abiba so kunu nya banani na sa ankola no ba wonchi a omunye ba bia enhwe nti monsole ampa na ye sole ye na wo se ono so na kwala anko kire ye ho ono Muhammad no na kwala no edi anim na ye fa aboy bi wo ye friend me yo neat wo da so wo sisi a wo yitire na ye kofa ne tazi na praze ani wo na ode ye koye na saache so na boy no ye duru ye na me se me bra saase no wo hen wo se enie me se ye ba ye de na gu so wo se na tie na wanso nsuo di ni nyina akọ na me se fine na me bra se ye nkoye na ye san ba ye ba na ye kotu na tie triple mienu kai mienu na kogu ho ka ni mienu achi no na ye twa block so no ye ba be si ha na me bra ya san ba se ye nko se sai niema nyina amfiri ho asase no waton na kire se maami yi o maami asase no na se si ya no mo de sesa akwakofa wo brade na na wose ye nko si bi wo no na asase so ma na nsara onfa maami de na wasi ni safo ano enie sei na oye na onfa maye na me bra panyini se sa na tie dia na ono we na bakuma ase nti aka me ne ba akoso ya ye 3 ti me bra baba se menua mo nsore ampa ye sole ni e ko twa blocks no gu ho afi ya tosiment aye niema nyina yebe chese yebe siama no ya gema me safo ano ohun se ebetima aye no na oba se ye nkoso se niema nyina mfiri so na watona asase no afi omu amehu na nipa mienu ene firi zongo na omo baaye na metime store mu nti omo frɛ me se membra na me se memba na mbom sa atemdie ba ho a meba afi de omo ba omo di kan ba anatwo na me bra sa anadwo de woni mi nipa anim de woni ne nkasa nti omo koye ade kye na omo sa baaye na omo ne bra be ka wo se omo na ato na me bra sa asase na ye kwa akosi ama na mo mato omo se ane na oyi alukura ni se monje na mundi nsese asase no mato alukura no papa fo mienu no mansom ye be fi Muhammadu Ibrahim anum se me ne bra panyin ne yakromfo na me so me sole se wo so ye kromfo na papa bi wo ka ba bi fe no popular na popular se Muhammad hwe no wandi u bra natem na ya kasakasa saa na ejade ma no na papa kuma na ote ase na papa eti ase ne mo na papa surogu so no nti na kasa na entimi mba kuma na de omo wo nyina de ka mi wo fa this man ka wo no kuma se ya omo ka anti ase anya adwuma na me sa de ko chief limam wo ne manum so ye bodwa wo da mu ka lockdown num nti ase anya adwuma wo se mfa so nti na eto gale di gu nsuom Muhammad ne no nti wono de ba bi ne de won da mfa ma ye kura na ye te wo na wo han di mi wo fa ba wanchi na o me yakofra nipa na o de ma no no say o hihya o ne hihya o de ma no bosom de do o de ma no bosom bia de woje hey say e dan sen wasi e wo maami asase ne ye ba ko pe
eno de ma hai da ba ko pe no de ma han asase ne so ana da bia won de se wo papa wu a na se mu yedu a asase e chese bia benye da ba ko a se mema no benye mienu a ba benye ba ko na chese na timomo de ne dan ba ko no msi no ti dan ba ko na mu nuan pese wo gebo so ai ti dan ba ko na pese mo gifiri ni se ai ti se no han ya se wurum ai ti se no wo se ne ba so wo de ama ne ba eti wo de singing room na sama ne ba wo de awie wo han ya te so mfaso no eno asan dan ama ne ba wo de ama ne ba ho na ese yentimi nti ase eti singing room no ne ye kunhui ai na je so no wie no wo ha na che dabi obi wo fi a won ti ase obi antuma go ye nade obi wo fi a won ti ase o se singing room a ye ka ho asemi obi antuma go ye nade eti won pese obeje mo pese ode san de mane ba ai odi amane ba asese no se me asema ye kan sese odi me ye ba ha no ye mo ko frɛ no wamba enso odi me ko wadu anasa me mako wanchi ehe no producer mrana modern boy waba afa ho no kwan tabisa Isaac na ye hwe na singing room no yentimi ko wanchi nkoje ya Asem foforo wa Asem Mpe Nipa weni Asem Mpe Nipa no na Asem kan di weni Asem Mpe Nipa no aha obetia nwanwa Asem seya singing room no ye ko wanchi akwaje efri say medical catch bi asema se obi ntuma go ye nade ye hwe ye friend wo ho wogina homa no so ede ya wona ko investigation no ya Asem foforo kura orofo sciatica expert ya 21st clinic yanko 21st clinic akache na yanko tu sciatica ya de na se na sciatica no na elfa osirem ona akokom na akosi ona ase entrim ya de yi papa ya de bibire bia de free trinwa no kosu na ase no 21st clinic ebetu ase na wode amawo laboratory scan mfidi ahodo pi obi ona akache a wode be hwe ya de no na watu ase de amawo orofo 21st babies ni bi ho yanko na wa unya yefunu engoba no yemfa bibiduro so emfa emawo ebebo pa 15 branches and at 21st clinic wo Ghana member Kumasi ahwa overseas one Alpha Radio no ene ben ho Council Quarters Court Junction oboase Dome Market enso ewo Bubuni Mantam Krupum enkran Sunwane Kranza Tachima 21st clinic osinyemini 0540311311 0540311311 yeko na yeko hwe abrante no ne dide se yeso gina homa ne so Mohammed hello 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 Mohammed dem pom te saying wo te saying otemenka ya frem of Osei Aboagye Sompa TV Binta oyode na Luka ya so oyode okay Binta eyode na Luka ya so eyode Bajenka bibia dia pese ya ma hu ene se eduru baabi a se anwuafo ewa japade a anwuafo ni nyina dia no mo ente wo ho ase se mo ma me dai wo sa dia ma wo ba ka mu anwuafo ni nyina dia eno ho ama ne bo ene ho komo na mpese wo kirem senti a adan a eye mu nyina ma me dia watumi dia ma wo ba ba cho me ma me dan me dia ma me ba asa na unwa ma no ka no kire wo sa unwa ma no na e ka omoboa meboa ba cho me fa me ma me dan ma me ba ibie ba na o me ma me dan se wonni mo na ka kire wo se ni aba na o me ma me dan mu na me fa me ma me dan ma me ba na sa dan no a omo ye omo awe se ko omo kosi ewo wo plot no so na omo de ama o se de be ya o de sa safo no be ma wo mo no omo toto onyo matwa blows nyina ade na ama omo jaye ba cho asabno en hame san pa cho udi bua en hame mo sakre mo no ya ko na maka che pa cho enti na no ba ne fra o to hu no producer ma ta so bi o to hu no producer na samno so mo ntimi che o mu yi a u ba ko mu ha na mo ko mu ha so wan di ta be fi ba ko duro to pani ni ho na je de mo me bofo tene bai na wo se wo hu na essence o tie me wadawruma ka obetie me kakra ba so me ko ba dia no kurumu haya enu ti se na tie ni me ka kire o tie mo ka se mo be banti ma mu na fu ma
chap kura ne table so mo ba duru ko bo a won hwehwe ma dia kwan kwa na mo san ko ye eno tina anwumire ma hwehwe wa kira kwa yi eno tina anwumire ma hwehwe wa kira kwa se kirem obi aso ntie bi wakate no adwuma wi no ye de abotre na eye du ba bi a obebudu esi wuram se onwua ma ne so mu ade a duru ba bi a se umu ade a aboa kanamanye borga dwom na okwa akodwo nso de aguo peduru ba bi no sengi wurum no ebekwa akoyo so asem producer akoye ade na papa no wantumi anko hwe na kira kwan Oforisuo medase emse yosuma me se me nko wanchi na me nko hwehwe sansem ya yekan mu na me mfa yi ntu ne yi eda ampa me koye ko hwe edan na yekan ho asem no sengi wurum no me ko hwe enti me fi ho no ena me ko hwe omo maame dan bia na omo se maame iti atimu a ho nso eba asem enti me wie nyina no na me frɛ papa no se me fi Sompa Kumase na maba na nka me pese me nisia na yedi nkomo efa edan ya ye kan ho Mohammed no o ka che me se woni wanchi na o baabi am ka se o panyin se na sa tie dia anka baabi a wono e ben dia anka bla na me ntwe o na nka yinsia na yini sa nkomo no wose wontimi ni minsia because baabi a wono emotwe am se emotwe dia ene na me ye wo Sompa Kumase nti ye to yansa afro se bla na ye ni wunu amu nyina enhia na ye fa na yi eda ento ti abante ne ka se ma amfre na ye ntro pa na wotwa na na o se woni wanchi ho wase woni wanchi ho na che se ontumi ni wunhia ontumi ni nhia am se o ben wanchi ni kakra bi dia wo de me metwen enti bla wase wontumi ema na me se me to nsa afre ne se e wo Sompa ha wase yo obeba en se me wie kan o ka che me se me ba wanchi okra me ma hwe ne tira kwan no oboa en kontempo na papa no wotwa okay chief producer medase ebedase papa eduru ba bi a duana ba ne yehu duakoro se papa no omuka se sebiaku sebia do omfa nipa nya hwe mu ade a ebi apia fidi so nti yenko ne odi for Samuel enko twetwen komomra ibenya bia kan che no wanchi ama wanchifuo na me ha me se ye ka dan ho asem so me nkata mu anim ebede mo hu dan kura me ka ho asem wanchi watima say adwuma no mbra no so kire se de open menye ma wo watima say yakọ Mohammed singing room no yeso de amane ba menti ase ne wo kina ka ho kasa bi kuro kan ne kura no menti ase okay yakọ ne no di for summer prayer council center kwotwetwe komo sa papa we na dance die eso odi for Samuel ono ne gina enipa ne Nyankopon tem e wa akwankyere kwaso menhia hembobu ha ya no oni akiri emwa wode boa wo mu nkonu ato wo so nya asem ketwa na me metumi ade odifo ho dance ye wo abra ye de cancer yarefo bi free German abrochimem besi kotokafa prince abisi Kumasi International Airport efiri wono mba for sefam ye free for sefam wane menhia ye musa se cancer na we henfa ya akwankyere ja akwankyere papa ono ene ne betwetwe nkomo afidie wi so no wonim de papa odifo memwadwo Yaw Osei panipa bibia bokọ de sedanka nyame na so de akani akwankyere gu kwa so adanse die so koso adanse ne koso na se minimum do timi ye Osei na me say me ko South Africa could be 5 days last week me nyankra no Sunday na me buy na Osei ye ko ye na nima ye de kogu akwan mu ho no adanse a e koso no anokwase etimi buy Monday ya nura ya metenase no adanse a abegu enura e buy ye no hu say yes sa 2025 we dey chese e adanse e senkyere ni besi Osei obi buy na oso obi age ne sika oso wontua ba bi opebi on fanko ye de nima gu akwan mu enura ba ka kire me se nipa na tua sika ma me bi yale da hotim ontumi nya hweye Osei oba ya ansa na me ko South Africa de ne magu akwa me ba sisi a wasore enne ya wode ne ho abekire me enne obi a oba o mde ne gu kam enne wono ana nante aba bechia anokwase Osei ma me bi ne kunu emfa ne nya hwe omfa ne nya hwe o oba bi age ne kunu ambo so omfa ne nya hwe obeduru manu a me kire ne onkoye no sese enne adansi a obedi ne no enne gi a wode aba ne no enye ize
Oforisuo obi se na saasi ete se maame mu die a obi Jeffrey ni sam de nipa ne obi esene no obeduru manhia ahembo na yede ne magu akwam no ese ne nsaka Oforisuo obi ekuro etunu chese wasi ehene fa ne onkoye de ese wo mu ye bia wo maye obeduru manhia ahembo na e kire ne de onkonkoye Oforisuo ni mabo na friend kanka bi no on se wa kese kokwa na bibire no na mema de ade bi aka ekuro nti se de obeko say you spiritual say you physical say you diabetes kanka bi no aboa kanka bi ni namuro mu no yes ukuna no wa hatama na wo ono nsa kana no abobo yes wo hatama na wo a oho ko public toilet echi a brodi abidi apepare to atwene so oho wo fa na ma kire ade ba akwa ka yes no wa pa brodi and half na de awa hata kanka bi na mo na wo no wa hye afra na de sa de na tu ekuro no eye diabetes spiritual eye die say yenkuda ato ho ache yes ahona boy na wo ewo boase a kuro na se ne na ho nyina obeyi kire wo no ono na ye de sa na ya de no odifo se akwankyira wo kire na nwumre se unkura honhom ani wa ya be yes bede Oforisuo me se kasa beba manimu amantimi anwa wo de man kana ma wa ha obi antimi nwa ojam na siwa no na ojam de sister bi bai se ode ne be so ma hwe oba na me se ojam tena ha bi tena se empie nko ohima kawano tum ojam se ujimidi unhu se eni jakokko no so saa dia umbe pie so da titira se na de wo nyina men kan kire mo wi an ma bu se sister ndo de bae sister no firi takwa ene woni ojam bae A to Z me kan nyina kire ndo de bae de nti ofiri takwa bae de e woni fie de A to Z wi am se won kasa de na de bae o se odifo ene waka no ene ojam se sem wa beka kire o mu ho na o mu onu se won de krum ha de odifo gine de odifo Samuel enti yenko ho oba ensem na me de agu akwam no an wa beka kire o mu a mba ya o te obi a wo mie na no amesom de nyina agu akwam no say yes Oforisuo eniema ekoso obi sisunsum ne beda o mo na ko ma na ade na ha na bre obeduru manim manhia ahembo na eye entatia case obi so obi gina ade afiri ne say entatia case obi si ni kunu ebu nu kwase entatia case obi so oba bi ibu nu kwase entatia obi so wie school wonya adwuma ya entatia case obi si wo akwantuom eniema ye bi si wasa enkrata wonya bi say Trump ye de na si so omamo America mo ni enkrata no obi ya sunu gujem we na bedu sunsun kase no wo manhia ahembo na Jaba family house a jakokko na nim say kyena yambo jakokko na so sei no na beduru ho a enkrata won sabeka enu se wo no se oba na wo pe na wale nsabeka Oforisuo sister bi no wo chini wa bre wo pa wo wa chini sa en ye de aniam agu akwam no Oforisuo ne oba na fu ebosuri ni okọ asidanka nyam so sa akotwa aska hom so be wontafo obi si yesi yare dan yem wa ya oba ya kire ndi onkoye yare no se tu yesi memye obi abubu eda fom team Oforisuo wa sore etidie pa na wo hwehwe wa wuti ndie ne hia wo bra kumase manhia ahembo na Jaba family house kire yam ya adom akokọ de ko ampa ye gbedwa jakokko na so kina Oforisuo se meto obrempon ye meto ya kanche se ya na papa bi ba say yes Sata mrante tam na Yankopon fire so ma ne de hie bi bai Ghana na yame fire so sa na yade na papa ne se no o wa sore ka se o South Africa sa problem na o man de hie ne bai no ebi egu South Africa o mu hu sofo okrom man ko solve problem mi protect bi bia o just we gina so say am ne ko South Africa 5 days ensenchire ne asi wono nyame wo tumi eto Oforisuo ade na ni pa hwehwe nyame wo tumi ade na ni pa hwehwe manhia ahembo na Jaba family house jakokko na to esa America fo na etwem den se amra niema yi program kese chese ehne Oforisuo esa wiase be bia akwankyere no ye adwuma jakokko na so 2025 video Oforisuo adansi akese etiase ebura adwene ntiase so de nche wa kwa ba bia obi antimi nye kasa obi antimi nye fa bra manhia ahemo bo hone jakokko na so atumi ni ye 0246 71 050
050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 yo kumase manhia ahembobo ana hona Ajaba family house hona ja kokko na so tumi ni ya adwuma tuma e kina ya me adwuma ja kokko na so se me an kasam wa life obrenpo ase bi mu wa ba ase papa ni ha enti say enne me anam tie enye video ni ebo we your live program your life colored me an e kina ya me adwuma ja kokko na so no okay na ni abere no kina ya mbo won share o ni improve nya me tumi nkire no no okay obrenpo Oforisuo se papa kasase ya me hu se jana no aye dene oba ye nche ko ye nsenche ni South Africa South Africa hona okobaye no just 1 week no kodi ye no man no ne kobaye no obaye no adanse ne ensem bi a wodi aba begu honum no eti enese wo honum a entena sem obi me emeka de wo be hu no enkyerɛw wa fa wani ebla ne be hwede ekoso omukọ South Africa ho no enso onu ana kwentinse bi wo honum a ontimi nka enipa wonu wabubu agu South Africa omudi na chinia within 5 days no enipa be 17 no omu nyina asole no osole bai okay papa nanu asimu se papa no boa me so me boa man ko hobi na sencheni ankasa ko sencheni ankasa na ko si South Africa onu aba anu wade niam so akogu akwan mu nu aba akwankyira kese na aba onse na ye first say code se fofura sa be ka ho code na chi fofura sa be ka ho South Africa ba 2025 fofura ba be ka ho sencheni bi na ena 3 days adwuma no enu na 3 days adwuma no onse code de na 1 week 21 days 1 week 21 Saudi odi buy odi free South Africa by 3 days obi aba Monday na Tuesday wa frena or kasi wa hunu adansi a na se no 3 days no kula na senche na ye adwuma eti ba bibia la wo no eye kumase manhia ahemboboa no Ajaba family house efri eda dwoada ekopem ne memeda enna ya na mpese tifo ni tie ni hie enna ne efri dwoada ekopem memenda kwasiada enka ho ebuwa ma wo hodum kwasiada no bi afro odi formitika medu so for lie there be kwasiada nka ho yesa wo san ko na ne dwoada na so pe ba bi da na ne dwoada waba efri dwoada ekopem memenda kwasiada nka ho anopa no nsia ne fa na odi fo atanase se do kan na otwemu nyina o ye adwuma onko ba bia onko South Africa onko America o ha enti na otwemu ni nyina adwuma ekoso na be sha no 101 na ogie enya wo dia no okay odi fo yemfa ma no tudwa 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 55 19 yo kumase manhia ahembobo an Ajaba family house chena nyame ya aduma jakoko na so ujam Bibi aboko. Nakupano. Kama. Bibi aboko. Yentio. Na mamencha watifo. Na menchia. Unyakupo boss ro basase. Na omo yankwa. Omo yibibidi. Ekani panko a. Kebibu adada bia. Na sida etoso mienu. Nkoma odifo Samuel. Na opanyini mini enkwase adanse
fi sɛ nipa taame nipa mpɛ masɛm ansa na mɛtra radio so na mɛkamfoɔ no na menim deɛ mahunu adeɛ no ɛbɛn yɛi yɛteɛ no ma yɛdi ne ho adanseɛ no ɛnyɛ a mɛka akyerɛ no fi sɛ papa wei wiase nyinaa wo followers nyinaa no ɛnhwɛ odiifoɔ Samuel asɛm a wɔka no ne deɛ ne nua no ka no yɛntie ne yie fi sɛ abrabɔ a yɛbɔ yɛne emoti ahohom ayi kabrekyerɛ ne mu de ade nnua ne abɔsom nya na edidi akyi ahohom edi akyi ɛwɔ wiase a yɛbaeɛ no nyɛ bi ni yɛnam sɛ yɛntimi nya deɛ obɛtumi yɛhunu yɛhohom mu yɛkɔ ne yɛbam no nti yɛbu yɛabrabɔ bla bibiala wobɔ ɛnyɛ ye ofuru no a waye wosane na awu kare na waye na woyɛ hwie nyɛ ye wotim sɛ asɛm mu a wokan yɛ collect ɛnso ne yɛtaa ahohom edi nipa akyi wɔ abrabɔ ne wiase kukuhwiaseɛ asedɛnte yɛnim yɛ kii yɛnim yɛ fɔle bae me da bia meka sɛ wadi mi a meka akyerɛ wo wo me yɛ a meka akyerɛ wo papa yi Ghana fo yɛntie ne yie ɛnɛ papa me wɔ hɔ nom na obi frɛ me wogyam nipa kyɛw yɛfrɛ me asomasi ɛnam sɛ wono man wono ɔsi mpakyɛw mpɛ sɛ mede ma bɛbu sadeɛ to ani nam sɛ okay ne bra ɔbaa yi na ɔse wɔda hɔ nom a ɔyɛ ɔbaa o wɔsɛ ɔno nko ada hɔ nom a na wɔde ne nsa ɛti n'ase na ne ho aba wayɛ santi bɛrima bi a ɔbɛfɛ ne biada na ɔgyaa no ayɛ saa akɔso a ɔfa bɛrima bi a bɛrima da ne nkyɛn kwa na ɔde ne nsa nam n'ase saa na ne ho asane no nti ma bɛrima no wɔne bɛrima no kɔn so na ɔka kyerɛ bɛrima no sɛ ɔboa na bɛrima no tetɛ no twɛ ne picture na ɔde kyerɛ sɛ manka sɛ ɔnkoa wɔda hɔ nom a na wode sɛ wowɔ ase na bɛrima no gyaa no tɔfrɛ nam sɛ okay ti papa wei nam study no odiifoɔ Samuel nam study no ɛna hu sɛ da biara wɔsi siesie me so na hwɛ o me so ne hwɛ yo ɛyɛ nnɛ no ɛnɛ ma so na hwɛ bruta ma so na hwɛ o bi firi so ne hwɛ na ɛnyɛ nnɛ ɔbɛnyini sɛ papa wei mistake a ɔho do nyame ba unya no ti wokɔ yɛ no na kyɛ sɛ de sister no bɛka yɛ no afei yɛdi duru hɔ no sɛ wokɔ no hɔ no mu a ɛmla da ho ba me nkɔ no hɔ ma mla na ho me pɛna so no me ya no bowura me ne deni nyam sɛ basere ne ko di fo Samuel hɔ o we to ayi e fa sɛ obrempon te hɔ ɛna me di wura mu ma sɛ papa o sɛ nkasa di fo o sɛ ma me so o sɛ ma me nkasa dom okay o na me sɛ di fo na me sɔre na ne gene o sɛ o sɔre he sɛ de o dangwa no si pa asɛm ɛne sɛ de o tra social media di amanfo atem me ma nsɔre na nka kyɛm sɛ ma wura pu Ghana sɛ bɛ sɛ asɛm a meka meboa tra yɛtie bi ɛna me tra awurade ɔsɛ maa me bosom wɔ fie bosom na wɔ fie no ɛyɛ afiri wo papa abusua mu ɔsɛ yɛde wo too no bosom no wɔbɛwuo no wɔka sɛ wɔhia wo woama ɔsɛ yɛhwehwɛ me ne yɛhu me nti papa maame no wuyɛ no papa yi ɛka ne nyinaa na ɔsɛ yo wɔwaaw sunsun mu ɔno wawo tɛfere bi bɛtaa wɔkyi ɔsɛ ɔsɛ tɛfere bɛtaa wɔkyi a wote aseɛ ɔsɛ sɛ honhom na nipa no waawo no ɔno wawo nti ne mpa no se ɔmu wɔ nsuo mu afɛw nti mpa no ɛyi na tɛfere no bɛtaa wɔkyi no ɛyɛ nkwa no a honhom no a waawo no a ɛne wawo no nkwa nso mu afɛw mu maame nti tɛfere bɛtaa nti ɔma no yɛ a ɔne wale sunsun mu no bɛrima no ɔne ne wale sunsun mu no ɔno ne ma ɔne wo ma ɛna bɛtaa wɔkyi no wow nti mehu dwiri me nti metewa no bokɔtɔ nti gano meba no gano di saa kɔmmɔ no nyinaa mebaa no sɛ tase na menka kyerɛ wɔka ni nyina gane agye tu mu ne wohu dwiri papa mehu adwiri me meka sɛ mehu dwiri me na meboa mehu adwiri me paa nti odiifoɔ sɛ mɔde akwankyerɛ gu fɔ mama nti mɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ ɛma yɛntu ka nkɔ bɛni na vuro ngonya ɛkwan awa manhyia ahembo banhwɛ koraa no a na wakɔnya accident
ka saki bo be ko bu nam obe ko di uzika di ebi ko na ko wule pu papa ne maame ye wonie ahembo bua no ya okay it is obi fla me no ka tell so di for somewhere azano a wo de omla me ho na me gidi di na de no entu mi ka mpre ho enkobu nam e wo na no ya ene odi for somewhere okay won ko ro akwankyere papa no timi de mi nia dansefo thank you okay odi for ye bre na ye be 0246 71 17 0578 yo kumasi menhia ahembo boano ejaba family house echena yame yadwa for jakokko na so enti akokko di ko ni ete ho enti die nani abere free chena ko no na watwumu ni nyina say Sunday na enka ho enti say na jakokko na so no de wo ehia wo biala be pie mu e wo menhia ahembo boano yakra wo biala okay you know the for summer prayer council center and the kwatwetwe nkomo no jakokko na so chena enuti ochena atie bia dani nkonua dawusu bia no ye komenhia ahembo na Jaba family house na eho ene jakokko na so a odi for Samuel ye ne senkyere na wo kyere akwankyera emu hwam na edasani eho enso etono ne ho esano krede ye koyanim ye nte na ye hwe ne ye wanchi medical card so bia ntomago ye na de singing room kura no a ne maame dia nti na eso omuma omu ani eso ekọ enya asem ketua ye ni abrante no atwetwe nkomo panel members momra ye ni abrante no atwetwe nkomo oso omfa dan no ema ne babia eno so akwa ya asem foforo na ekina ye beye ho adwuma enim kwan ya de abrante no befa so se onkasa yi a efiri kire kono bekasa yi ye nyesa ewo Ghana ha da bi ya asem foforo pa omnazamo tifo na ya reform mo hwe e gidi se ne kra wo wiase nipa de ehun ne se wo pa na wo ka open so a wonka na me de bia makasem se heaven wono se wo ho ampate se de ye kan ya nipa mbegu achi do so pa e be salai wo wiase ya san ko salai e wo heaven munwa ba me ya semu a okay Oforisuo nkontompo na otwa saa somawe mia na me ma afense kwanta bisa koe na me ade kakra eye me ya ne se ya ma minim de enti asem we mo se yankata mani minim more mai intira because mun ko wi ade minim de enti mo se yankata mani munwa ba ma eje mun nsem ade a mo mpe mun nifo mun nya hwe mun nya bone obata fide so am se yankata mani enti je yankata mani na munwa mo so mabobo bom di amabo munwa ba mani din no enti obi ehun se sa ai nipa so ma sa adama mo se fense Muhammadu ni nwa ma na abeta fide so ka sai eno mabu amoba ye ka bibia chemo u ka to en mai dai Oforisuo hwe edu mebi a no ma sesa ho na minim se eno ma ekoso yi edan ya sema ye ka de ne obi atia ne se ebi edan no bi kra na eye self contained bi na edu a single room na de na wo ka no so etesa obi anto mago ye na de Oforisuo edu mebi atwede ye to ne hin ya na edu mebi na hwe be ma otifie yanka ono kra de besi dan ma sebe maami ni nwa mai ne wo fa asefo adam atam se taye ne sa na Muhammadu aso ade a wo ye de mfa kwan na me ka na majade maami wo nwa mema eka omo asem wo muntie ne ye ba ho Ghana ha obi e na dwen se me de menya me de ti de aka mfa me ho ye pesa pa wasante ha
efie bi wo kra na ho na wo tena ye edi wie ofie eye mu nyam papa fie ene o mu nyina akọ obi timi sole se wo oje nipa na wote fie onim ne kra pa but wasi ne fie ene ne kunu ne ma ana na yire ne mate wonti no wase memfa ho ba nipa ni wudi a ana bibisi dia obekwa yi mo memfa ne kra nya adwuma aye dan ana nuafo na no mba me busa o mo se na munua mema na aka no e de na o mo ka o mo so obi a se obi akono ho obi atwe no nti ajapade e wo fie na o papa ana mo maame di gya mo no wo so de mane ba wo se enye ne kre watamu maya san de o ma ko gina yenfa social yenfa waju na no kra mpo de sa asem no mu ko di ne waju so waju fo mu di asem so na sebe de na beba se be ma wutifie na unua ma no nya baabi na me kra baabi kra ka se wanya asase mu nkosi ma no kra no na mu kosi se mu kra ma so so eno ma bi se ne wa hwe na ko hyeche wa ne ma bi a ne edi duabo atufie ne so mesi duabo ofosu duabo bi na obetuma twa duabo mu da eno ma kokọ okosu obi na obetuma twa duabo mu da opem so ya asem na edi duabo ne ba no ya ofosu edumre bi wo no ma ade obi ba ye wo no wan hwe ankantimu a wo do bible betu ba bia na wo de wasem wa osoma to ba bi ne wa ye ne ntem enti na ya na times obi wa owu abo se na nipa na obi bosi me makasa ase mo se wo kokoro bi mu na obi wu a wo behwe na obi ohina wo tekro mu okoro wu na nkore e bosi upa kombusa koso asetsa oni nipa na tekro mu na nye nyese bi owuo na ye nipa bi de but nipa bi ti asase so ha wa no se kan obi nka bi woni nwa be me o ye se eye kan obi nka bi watu omu nyina no aduane ana watu omu asem nyina to agu na ote wo no o ye de o ye na wo be ka se mi ntia wo se ye ne yamfrɛ na obofo no a okoye no sa ai mo se frɛ se kra kromo wanchi won na ne fe na ofa aka na okode na mo wa ye kan obi nka bi ana mu nwa ma no so atena se na de o ye no ono nko an so no o ye ne watena mo so na wa ye lucky se wa hia nwa ma Asem president o munye sei na ko hia nwa ba bi a o ye sei ya kai bomboma kanu ma ne wasifo nya na kadan ba ko aye kan wasam na tim na nso wenu kura no kama wa hwe kama betua osoka because no ma wo ye ne mfa kwam ye ne asante ya ne nim ne se wo ye bema na osisua na se wunwa ma no wo fa asifo ni baabi da wo pe baabi mo da sa ne ye no na de bema na wo yi wo ma de so amaton wo ma de so amafa me de ama me ba wo ma do say ensamba sasa we to a esimi wo nwa bema okay ha etemu so baabi wana mu ko amesremu a ena me ha no me boafum kaka mon kata mani monye munni bone monye hwe mode mo asem na aba na sebi etimu manim no ko obi mu ko bakasa asemi na aduru hai eno so ka ho ma yadwumadie no kosoro na se mo ba na se onye hwe na se yankata wani mu a na ne yanko ka ho asem asem ofoso man fanso the nation sanka ya radin shire ni baby a woti na mama me kuro ngo so fo nyina yakọ achia me mama yani ta hotel na machia yura Oforisuo tumfo se tunyam kese ishira no kose odi akosi de ne nkwaso ya we no ayekuntumire case munhye dan yedurusa obisa se ze dan no wine pe no ombechim ana obi ekodam bi se no mbeso omoye no because enade wo fia eba bia di bi yeye so ye bema so ye oba obi a wa kwanya because obi afiri maamene yem ne baaye nti omo ko so omo kwaje so ono nkoda abontene ana ono so so mfa isafo ne mo no ono so mfa mo se omo so nkoda abontene so obi emmo ne bransi ne dia nti ye na de ndie esere se gane kan ni kwa se ye se ye kwaje safo abra wonim ze na asase me na me nsem obi ni masi bibia si so ti ye ko ye ko se ye ko pe ba bi ni nyina di ti ato no na mukọ na be ma hunu se ma ne dadam ne ye tambo no a obi nkan je ne se wondu onu abedu na pa se obi asi dan ya wi asi ma me proto so wa ba se abrama anya we so ama obi a wa ba se wasi udan ya bi ba fa hu ki ma ye de se be na mo bu na bra ni su kwan bi so
nti no se saa no community pa ankoyie ebiem yemfa ma papa no nso so se unim se maame ya japade na abusua fie de onya si fie si so a enya wo dia abaya abusua ni nyina dia nti no se sebe wonti wo mpo na de ma renter o de ma wi a wona nuafo nyina se na ba yemfa nye de ebi a yenhyehyɛ baako bi nka ho ana ya hwensiesie dan no for to bi a wo ho bia na asomdua ba unim so plot ni bi da baabi se sebe ta fracha nya po bo ne kro no na abo ani so a ada na ne yesa unya asa de no wamfa nkɔhyehyɛ wo de no so a ugihye wie na later wa be ka trom se munkosi bi mame ansa ento asomu nya be ma ne so ye ne hunu ba bi ofiri ba ne opese wo kyerɛ onye be ma na anim nya mmere fie ade ye nim se be ma akɔ abonten kɔ bobra yale bi bɔ na si adwane gyaw anane ma nkoyi na aboro so a ne ma na gye watena fie na nande adigya amonim no ma so akosi wuda ekoba se wonya nwuyi a ho odini na atefie abusua fie mu kudan baako ne ye fro na sebe o kasa bi ne ne a okeka yi a ene monyam bi anim enkyere wo mema ye dimese no dampon baako de wasi so abebo bra aduru sei na dampon baako a sebe tafrache ukura 40 million a udimi to block 500 timi hyehyɛ dampon baako no eno wa be ye ho ka wo fie a ento asomu ne mema asɛm ne wo fom enti won tena se nwene adwena esese nipa adwene na afi woni ninu ya no mo ntena se no wonye ne yese fata na nye saade a edan ne yebeba ne abepɛ mu nan na obi ayi half se fence wo no na mu wiya bia mo de mpa bezi ada no na ato agye mo a na asase na da ho na ne yoso mo de yese mo beton na macha amaton ache unti mfa mezi so mekenten so na won so ma obi anya so mfa so bi ye na dia ndi eba ba be cha mo obi anya nchefa o mana ne mira na so no wonye ne yese fata ansa na saabere na ba. Okay mami tia Ofoso be ma meda senyam so mo ye nkremofo wadaro manka obebi se o mama me se o mo ya akanfo ana se o mo ye sremfo kami hu sa de na nka mani be banafo right o mo ye banafo ene akanfo na nke be ka se o mo di na ade tinke kwan bi so no nka be ma no ye be ka se oni tumi bi ase e bi kranka asase no osi so dan se wono nko ana wode ma ne ho ana so wode ma na yire ne ma na ofoso be ma de akwakoye no eye abusua de maami no kasese mema ekwa hefa na mekwa ombekwa akoda ewoso mo gine se eye abusua fie na mom se papa ne nko agye se wode ma ne de maami tie abusua dan singi wuru na meka se papa ne nko agye de ama ne ba de ye nya no kwan bia so enti esi fie se papa no wo mu ni wana so mo ba fie a papa ne ma no wo kwan so mo dadam ne mu bi but wo mu mfa nya wo mu de ya se eye ye de ya sanso na maame ne nso so no ne ma nso so kwa ho mutimi dem ye ne se ye abusua dan ye da ho nti obi akwa ofo so be se abusua sa ase wo ho wona ase wonya sika dan ma na so akwa sha brosan drusi so a me ka chonya wo dia eye abusua dan because abrosan du no ka betimi di bi akwa akoto asase na nko wasi anase wo hyehye dan ye bekoso de ese so by the moment ye na de ne enyina ye dia nipa ba ko ntimi nkofa ntam ne bo esa me de ma me ba na watenem bra wo pe wo firi mu a obetimi sa de ama han anaso obetimi sa de atoa so de ama ne nua na ono so atimi atoa so na brabo ye nya ne sente no ofo so be ma ye me ya sometimes e me mo se apostle ye friend se kwa me kwa atem betena ha se nom no wo se be me bia so onya nyansa dodo na a che wo ba nya se ma ya jimi ba se be ma betena se na mo ba mo na ebe kire wunyansa kwan bi so anagimi na ya doso fo so be ba eto da bia nipa nwene ade no onim se ye wunua ma no mo ni wo no mo dia e ba ne se na ase wo ba enkonko occupy dan ni mo fo so be ma sometimes ne ya na BBC a ye fa ne matrasa mai o ma so mo amere no mo mpa duro so ko mo nyankra fo ma no mo sole ana o mo ne na na ma duro so ni ade no ka ba de kro dim ne mo mrika na nka sole free dan ni mo kenya ne sa na dwo so ma betena ha o mo se se yen san kata wo mo no already maguma ya fin dada o mo sa se yen kata wo mo animu do for so be my side time my man no so mo kenti no mo e wo mo se mra wo mem ha se no de by sometimes so no enya se bia wo ye din nipa ni sidan wo sidan esi so for so be ma ye misa se de enkomo na call so e wa anuafo ne ntama ansa na wotimi ewukuru dan esi so o kru si so de se ye hu se ye bla me ni mu nyina na wa so for so be ma na me fan se yi ba ko asole na obesi dan wo ye maami asase so ye ntimi na ani nkomo bi asa na dan na wusie no wusie na asesen wo se wonja no matena ho a e na wasi dan na wie
do fo so be ma kwan bi so mai so ye mle dodo sa tam na wa sen komo sole na komo otu hu anamon but ye se achie mu ya esabebo nyina de ye ka kire ye friend say Mohammed we kom sheni credit so na sada wo so ade bi ho ne ye ya ye fa common sense nya adwuma e wo ya blabom ne ye hu sa ade na ye busuadan ne ba no timi nka se okwa akodo de jama ne ba no amana ye ne ye sa kwese wo mu dia e na wo fie o eti ye sra no wo hwe no nhye ne ye omuka so omuko si bi kura mpa ama no wo sa se afa de waton wasase na na se edan na no pese wo fa esa nso anya ade be ye nti no wo hwe na omra efie na ye nyina ye ntena se ne hu ba bi ade ye beto na asomdwe atimi aba na munyina mo ye dan kura mo ye nafo anase na ba ko ye moment no ba bi opese ode ma ne ba no kwado fo so be ma ye nya ne sa kwan bi aso ma mi nso so entimi nyima ne ba se ne ba nso so ntena mu ene ye ahodan obi aba no bedam bi dia fine eyo mu nyina ade a ne won se papa na ejama ne ba no kwa de enya ade na mla kwan so me da ase Asem musin wanchi won eno ti se wanchi fo tiemi a eye Binta ene Lukaya omunua ni Muhammad na se onim da isi a esu hu asase to sa na mpese mka kire Muhammad anwumre se opese usi daya yedi ka to asase ansana yadwene blog ho na wo de na asase wakwa akosi da isi so a ompagya ne dan famfiri ho na maya ya ready so ombesi da no eti akwan bi so no se wo ye wo adwene se unwa mai se uyi o mafirim esansa wo na otwa wo blog to osumantia emra no nkire saa otu papa gya da free asase ne so maami yi asemu oba ye wakata wanim etebede wanchifu ahu anibire sem awoka emfa nyese de oba ye wakata wanim eno ti hwan ne be hu se Muhammad nwiani ne woka ansama ye nibire so asam na woka eno ti aka kire Muhammad se sadano se ye chem na enye yie ye just in room kaya sante dia kia ye beka na masem mo hoso ruru de ye nfa mama ni agoro eno ti na mse bibia di na adwene mu dem ani timu ya ye ne de ne dia me ka che na nwumre se ntesa eno ti so obi antimi na da ne mu dia mo fa da na ma hai na mo chesika no tie na ye ka asem a Muhammad wo ba be ka sa tia mpanifo okuma se adwumadi ewe so temadi ka kire nse so mu ade a kraman nya mboliga dwom na akodwonso yebetwa ati etima me mo kama kuma ntomo yam akwa bi so man hu seriousness bia mo de ba adwumadi ewe so me kasa ha hye se bi da efise obi ji ojapade ye wo maame asase ena wo nwa ba ma akosi dasi so ye mu nyina mo dia na ade na wo so ye nkata wani anoti producer ma Muhammad nente se opa asumdie semu a ye bema ni bi opane dendenden so ye bema ni bi ete singi wurum wa mo ko e be kakra bo za kofa nsem pi na dia ba abusuani anoti so wadu mo ko wadu se dia ma dia bone na o maye etu ofan sheni trim se the fact that say wono na see dan see so no kire se dan ne dia etu ko pena say no nyi dan free so eye tie san ye kasa kire adise o wanchi se mo kan se mo maboyi no Muhammad no mo na batiri no nya de wo kire no ti ma me mo kama kuma ntum ye mo ate ye batwea ko si se betita ansan ye gem na asumdua ba why mo kama kuma nto yem ena ye ba ho na ya ma ya mefro na hwan na de o so wanchi kura woni ho the birthday producer ehu ba bia wo ba tampa mo kama kuma ntom ye mo ate bibia be kama we ni Sompa Asem Mpe Nipa no yakwa computer so hwedi emra sisi ya 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye
na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abasobo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nko a wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia ma de ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho for 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekwa so kwa brochu Kwaku, afei na mebeko. Nenkrata krani. Eni me ma connection man for den kofo secret dwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adornment akwento aye for. Opese oti kwan kosua de a Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, any Germany. Say a tour na se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, any Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi, Asafule Runabout Accra so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. For more mature for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Ronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Mama kana me no mo hwe eya nsa ye fa ni piase aba adwaman so piase ame piase ye safo fro kra awode awio ne lekọ na afa onim nsa no wodi nubra ne hahama na se egu ye mo a de so pusu nunum no wate ne pampan no wate ne dan kasa wotimi de se bo dwemo biase ansaden ewo ho na se wonom nso a ni hwa no aya so nkokra kina wuni piase wo gure sa pepepe eye chemi na min chemi piase sa enye na ewo ba hodu bia yeton nsadene ewo ho etufo nkodom Peace Ventures a ewo boase fresana mesi didi sui 0557758431 and 0270258138 piase Cherry, Nabi, Cherry. Nunyansen, one too many pa won fi dun watch. Ensasa pin for no. FD agedwedi nkratu yi atum. Okay. Hey! Asemwa ba. Enyum bi o say ene ho na besu ne sa anyum no. Ene kam de tumu ma me pa ka be me. Aye Kevin sa anyum no nim aye hu o. Aye hu. DNA ho asem. Be yi aye hu no ma me. Na mommy ofrim patase kwakusafo enso ewo mpatase na eyomanfo animsem ewo dwumadie we so ansan ne ekobro nyabra homegi nim edie be ne si wo seche jamase a ama twene ana se wan kasa wa hu oba se maame bra ma so momna ne ba ko ne se oba bia se ne de frɛ no Hasan Chingon na wafre wo ba na ne na keka na ne na kota na ne kota wie ye no
afa die nyinsen ba ya kwaku safo senyo no na nyinsen na kire no enura sa kwaku safo toma baba wense ko ntu nyinsen ni hu a akode kogu na pampem opete aduro no gu ye no enya asem ketoa se ababa wa momi ebekwa tenenta kan aduane diem wo ye bosian ye kobo eyi obedi ni free maternity ayasefem sem na asefem sem a esan wom kura ne se kwaku safo so de nam torchlight sa akoda no nye ne ba free se ebire bi wakwa akoto se be ma bi hye momi dem ene emu nsam de daja na ne nyina ntwatia kwaku safo se nyinsen no ene akoda na waba wiase enye wonoa enti saa na tie dia obekọ akọ ye DNA nyankopon adom DNA no asifom na adwumaku a omo ye DNA no blueprint omo credibility e wo soro a adwuma omo bo e bo Ghana ha no enya asem ketwa na ono ofa sample no a yuka brochi mem ene ode koye san hwehwemu no na asa afira brochi ho aba enu tidie be firi mo babia no are very perfect if you say Sompa Asem Mpe Nipa yenkotu agyan e mabro enkokam e kina kon na asa akofa asem aba se wo kwadwu obi ba akoma obi ana so nya akoro se enye ono na ye de kwa akohye ne kon se ye ono ye nye saa enu ti ayehuhu pao ayehuhu pao Kevin ayehuhu Asem Mpe si papa odwumadi ewe so Asem Mpe si ye bie music line so noke ya asem kese papa ayehuhu aye ebre ni ya fa ti ho ne besu ne ya asem foforo ya asem pa omna samwa megidi yese ejeba eno na na ye kanfo ana ye kanche obi bia se ha wo de wasem ba ya botre DNA no ene kura na nyankopon ya adom so obu se menwe first na ka South Africa na be ye de na oni akura yi mo twa ticket na mo travel mo akọ South Africa enti de bia no ene nkura bebre na miwiase ya papa pa wo maame pa wo nanso ayira because of that time let's go ene nyame ya adom ama ene ye bie bi wa na mu nsem no ye de ye hu bebre nye ije mekwa first ana minimze bia ya ubi otia na so na nanka yaka o we ne banda bidabi ansa no obeche moja no we nam se no foso ejemre anunti ye besre obi a wo do asem baba e fa ye moja sem no ya na abotre ene yenya na brante no wo keka nsem bi tama na odifo sama mo ye no ofre producer na mo a ya na edumre bia asemu tika kire no abrante se wate se ye kenkan ne ya mo na mane oso ohwe ne oni phone so se ye ready na menkai kura ade so kwa yenkan ho asem satam kwa ne ye story eti se muntimi no man ka se o ka kire nye nemo wanya very careful ade nan ka se wo ha no ye nim ne ewom se bekwa ama wo se bekwa tie oba ye enim ede nti na se opre ho bra wo so manka we ye ka vosu ni papa mu no kesa nka wa branti wona kwati sika ekoye ye ka wotia wa ma ye nya wodan afena sama obeka ye tan kra ne se wode na samba no nim se DNA no ke ye ne ye de sika beboa no abonedam me makodike ye de nya sa de no bonedam ye de ne se ye pewimu atentre ne ye pe ne ya na wo sabe wo da obeso na wo bu atopa no meka se ma me mu 5 minutes in fact na me so fa ensepa me wanka wo be fi me aboda no aja aka chese wo di wasamba no na nzo ko edi ni no okay mommy bibi aboko de fosu nyame adumo die na na aba bedru producer se ka kire me se wo kasa die ni hu aba bedru resource baba bia bagi atum pa die be firi mo baba bia bagi atum mijidi okay kabema no ha saa asema na kakwaku mebusa no ifiri se baby a ye duro no blueprint for so ye ready omokura ye pe wo no ye breh sanse ye pe so wo abekenka ade no
ɛde maye ɛno te yɛkɔ mpataseɛ fo nyina ɔmo bi ɔmo radio ne ɔmo TV ne nyina ɔmo pɛ bibi atie ɛnya asɛm ketewa amafo frafrɛfrɛ no na ansan yɛbɛka die ne yɛkɔde ne Dr. Patrick ɛni nkɔmmɔ Simadu so mo ka kyɛ Dr. Patrick ne time no tɔtɔto Simadu so yɛkenka wie yɛ no ano na yɛ asɛm o aburade nyakopɔ wo abɛkɔ atia wo no ɛnade abɛyɛ wo afidie wi so no wena wobɛhu mi subai wa ha ɛyɛ ne Dr. Patrick ɛnkɔnkɔtwe nkɔmmɔ ɛmra sei Simadu so producer mo hwɛ tab no mame Dr. Patrick o ɛnɛ de ebi mpa ho fi sɛ amanfo dodo no a ɛda me ɛnya asɛm ketwa yɛkɔ na yɛ ne Dr. Patrick fi sɛ saa dɔkota wei ɔno ɛne kosua na habaduro ɛwɔ France abrochimam ɛno te sɛ yɛ tete habai ɛwɔ ha na yɛ ne nam hasuo na amanfo ɛnam na akokra ɛso gu ɔmo so no ono de broni krom no kosua habai Dr. Memo Akwaba yanua katache bibia bɔkɔ de onyame tumi nti ene de mebre no ano den papa manfo dodo no a ene pe bibia tie die ne nanya baba beduru emema bi nye careful so de nka wo kenkan ansa na nka ya bank emma bi so nye careful omo twɛ me enu tina ye mu nsem no Dr. Aso ye te sɛ na metumi nti asom bi bibia da na akwa so amanfo dodo no ase e PM capsules to do no so a PV capsules. You say no na mema de ye adwuma. Yeah, Oforisuo. Bema bia udidi wi asadidi. Anokwasem. Se udidi wi a sadidi. E so udidi sura didi form. Oh. Na enkoye nkose aduane o. Enkose aduane. Bema bia oboso hu se wo ye bema pa. Ade ya beche no ya hwe. Say solid. On se tete no. Ya na no ofurafu mu ba ko ba bi oba na dua tua na no. Na wo wi no omni musu. Na wo wi no omni musu. Me na ana say ya wo se kojo. Me down no sa de anchi ma yim ba ko. Bema bi atini ye. Se wo besi pi na besi ta. Na betima apem. Abu ban akosi sanyama pa e wo ban na chi aba. Ebrowe na pebi. PM capsules and a PV capsules. Who can be bomb dia and no we? About minimum we PV no. Babema oba no we no. About minimum we. Babema una we na do any kan ho dia. Ane na je adu anko. Mema bebe wa. Frampa de chikusu yi. E de pom maso de bia o. Pamun komun koyi. Enkoyi na hwe Oforisuo ade we so ye na ye ni ya ade chekura na onim ti o. Oh yeah. Utumi ye kama. Na wanya ni ya, Obakura yi nsu ofi dwum nu ma na obu afu. Na office amanfo ya almost kin kan ade a ye titi bi nu ade na ade ba. Ankoyi, onwo dem kire ba se koyi nsu o twere iskra no amfa aba na nse bepema. Otumi di si ho ma. Because adwene no mu da. Bibia akoso kama. Enti bema bia de misrawo ayaduru we na mekamfo ma wo PM capsules mienu anopa mienu anwumre ofa 1 hour time ansa na wodidi anado wi a wo de memman pensu bi dwale ne dawo mpa no kona so be so obetimi ada ebe wo so shake you ama be pima mo wo se ade be kire mo so ni da kama enti eno no wo pharmacy herbal shop bia obenya bi ye PM capsules ko pharmacy bia na herbal shop bia da ne farmer konenak ne apidank ne misty herbal no nyina okwa obenya bia to titi numbers ni bibia kire wadwuna obetima frɛ na yindi nkomo 020 81 62 351 020 81 62 351 Yaw Ashtown imrum kajetia hono a baby MTN for office kase no won na wate so me kwan na jabunkum e kwan keto bi na pai kosoro ana ka free MTN for office na efie baako mienu de to so miensa sa fie no am ne wo Oforisuo ensuo ebetuto yi yawo yale bi a ebeyi no unumi areko if you are arthritis okay
na ewo two pe na come wɔ Africa ha rheumatoid arthritis and also arthritis and awa bay omo mo abuchire no omo ntie ni ye obi ho wontimi nkoto ontimi ntrance ontimi nyahwe cartridge no anakushin no anagregrew no hye ho no onyankopɔ na head eye ne sa odi nsufita bi ahye ne mu timotimi kwa wonsa utimi bu mu utimi kwa wona bi akama sa bia ho no ohaw bi ba ho na etimi kaso benya sa arthritis na sa rheumatoid arthritis and also arthritis no ena come wɔ Africa ha na so no bi wo fie no wɔ that problem na Oforisuo won hwe ya obaka se nipa no ompa adwuma because unhu hwe wɔ no ho e bia bo nso ha krabi na pagya but wɔn no a wɔte hɔ no enu hu se ni no mpenum ne nka se enum emu wie no obi wɔ wasi fie awie ono ne fie kwan no se kwa wontimi nkɔ ɔbɛnante a chode load no gu poma ne so asa na watumi anante obi wɔ hɔ a ɔnante kama by 6 months time se bi ɔba na ne sisi no wɔ ha na ne to no etuma ba center boot na bu wachia misraw wonya accident enfie num ni enfie du ni afa na kase na kanu untimi nkoto untimi ntrance ọkọ hospital doctor si wachira kase no cartridge na eche ho anakushi na eche ho awe ntu trance ya wote yaw anase okotudwe wonante a ogro ase kase na beyi mepacho onyankopon de nkwache ne a wochena yenhia wo Ashtown Mbrum edini ye Patrick Natural Health Patrick Natural Health yawo Mbrum ho no a kageti ho no bibia MTN for office kase ho no wote so amekwan da bonkum si a efie 1 2 3 ehwa na ewo Oforisuo me se onyankopon wodi 2 minutes bia hyen abam ento bibia se bio woda osisi a obebi bia kire se bio producer ba kwabrane na ye no huye obeko private o obeko washu bia no a che kwabrane na ye no hu aduma a wontimi sorry wako hospital doctor say eye rheumatoid arthritis and also arthritis onyankopon de nkwache ne a wo kira ye nhia eye titi ye ma onu no bia mu oyusu ama kase no apai no kase no adwa no cartridge na awie no anakushi na awie no ntima untimi ntrase untimi nkoto untimi na hwe no onyame tumi nti kase no edidi o enyini enyanuane papa di a eno atimi ko no enyanuane papa di a eno atimi ko no mentre wachiri isusa no obu obobol na namabu anotu na accident fa ko mata beti haban beti haban wi atama me bi sisi a wode bata baby a abu no 2-3 months time mo se dompe no atoa na nipa no se gina park so yede ebobo be pacho edro wo se ma wi accident se onyankopon wode 2 minutes bia hye habam okay it se bibia how bia no okira onyankopon de yenkwache ne a ye wo Ashtown Mbrum kageti ho no a bibia MTN for office kase no won na mate so me kwana da bunkum ekwanketo bi na pa akosoro won bibia omoton agrochemicals no ho na me ka ho asem bibia kire wadwuna frɛ number si na me sorry 02081 62 351 02081 62 351 and 0243 42 3471 0243 42 3471 Oforisuo on se be me obi kam na okay ewiase ohun anya se bi producer o ma me banku na yewunia anokwasem me na diagro from Krabrim enya me do one day say wo ye bishop okay otina sori kama wo Accra I see preach the word international so for panyini na eye manije eye ma ho okay was it Patrick me no beba okay nti me fa fiji kesi yusu na madanase na masiri nyame ama no oni na nim kan o man no san na nya kan mama do hu ha Reverend and okay me bre no tia nya sa ka me ma Reverend bre kakra nyame asofo no me hu mu a me fu ni agro mani agi se okaso Osei Aboagye nyame nhira akora package sa na nyoma ekoso
Okay. Oyi chira Bishop da ko be sha da twetwe nkomo. Is it obaba ye pe time wa amanama. Oba be preach. Ye da nyame ase. Ye da nyame se no okra ba efie. Bishop ye mo akwa ba so. Mo akwa ba. Okay, ya de Patrick Natural Health na etwetwe nkomo no medi papa medi ni one dance da bia o. Da bia se me ka kire wo se. What to sign? Mamu la ni nyina. So mo say PM capsules no. Sompa mmerante no nom papa. Yeah. Ade de se unya ho results a un sai ni akire. Sa. O mo ni di akire PM capsules. No ba ha wo kasa wani aji wo fi say dia. Na ka fie nwa. Mema no ate kama. Kama. Okay, doctor ya beda se na Yama Bishop so akwa kede yakwa kuyanim yanim ten baby ayeduru no blueprint for be yo modwuma enoti cameraman mo hwe na mo fa camera no to blueprint for no so na ye pese ya kire wiase man nyina sa ade ne kura yakata no na ye kura no yenim de wom afai na ye nyina ye betibie panipa udin de say Oto frame Edmond acha say blueprint na ye adwuma okay mo dwuma efese mo dwuma efepa mo gidie se be simam enum so obetumi de awie ene yenkoko yenim wadawroma na yenkoko yenim na amanfo dodo no a ene atwan dwuma die we asembesi asembeba o wote ano mo hu se wote ano no enti yenko pemizu ene 5G meza no bi ne mfa eni adwuma orofo aponto ni abadi ntoro nyina emizo ene 5G meza na riskane edi code no nya new Sompa no dia orofo mrante no be yama wo Sompa emo akatu apapa Express Group oni akontusem no nyina abawu akontusem nyina yemfa nkoda Express Group no omo ye ehemfa na apese okọ Express Group ni betumi aboawo 0249 0000448 0249 0000448 3 eba center du papa dia ba dwaso 3 eco capsules e de 2 koko na sepa kolinanka ba dani eba misti eba apidank ubenya biato 0546107107 KKB Herbal Center onu the veins expert KKB Herbal Center say eyani yade ana stroke diabetes na fibroid no adwoyema boso amakoda ntimi entom prostate no how pa blood pressure no ana usisi ya sciatica no so how ntiyanko ne yemfa ya de nyina koda KKB Herbal Center obebo epa so ame oni municipal kwantempo no so usane akwa ase ho no na koda no pie usane akwa ase ho no no na obehu KKB Herbal Center ejedufie ena wowo na wokọ akra wowo weja old barrier ho na behu no community 25 so ye tematachima twimia kwanta afu Kenya ase number 2 so obehu no ewo ho osime nkanche o say fa oyade bia ebeda Dr. KKB Herbal Center obebu yipa 0557 346 080 0557 346 080 KKB Herbal Center na make for na media ma Dank Natural Health Care Complex ahutofie eno na make for na media ma say patch number 2 no wo City Life High School no hope na Dank wo yemfe yade koda no na wontu ase emfa emai ahonjo yade stroke nyina otu ase na osa no kra de wo de kwa obetu ase no de ama pa na nam sa yade eno kra de wotenete eno na yede ekoda Dank na nyoma akonkai ediamount patch number 2 City Life High School chemwa enwo 0244017556 0244017556 na yeko Dank ya so enyoma be konkai ediama kama pa obo Herbal and Medical Research Center wo frew obo se menkanche o sa ado ato adumanu no wo one sofu ma medokru ne di hwe animu yade ben na obo ontumi emwa na mianka so Osei Aboagye yansa na yekoburo nya homgiem no mikomiemia menkyere wam obo Herbal enya asem keto akra wodofo wode Herbal betes abagwa so sisi yade no eko enam san yade nyina etu ase saa na ode preke se pada no immune booster duro mojawe anemia duro no ode abagwa pa orofo ye kwa ado ato adumanu na yakọ pe wobo na yakọ de yade yakọ no otu ase de aman ye from kon ya yefre wa homa wi so 0257 472506 0257472506 obo Herbal and Medical Research Center orofo yenkoi blueprint for no o maye yede brenason papa yenkoi anim wadawroma
Ofa we dey before semester say no be say mfa akonya we so na medam ase. Say yen sumato nsa afre. Medam mo ne motifo nyina ase. Ampacho mesha say no yemi e krata ne nko krata na etosu mienu no. Me akrafe na me teme de na no pani twa me. Yo bancha. Teme de na. Mon tro ye wa de me da hu. Wa wu mun. Papa no fonyini da ho. Koda no so mfonyini da ho. Kama. Ti pacha be say omo TV no so a odi tumi say ampa papa no e na akra no so a ti ka mama no betimi age tum amaya. Mo frɛ mama nem na say be ma no ne nyim ni a. Ye. Aduru si ye be kayo asem besi o. Enti akoda no ene papa no ene ekofa omo sample no ede ko yuka brochimem ekoye DNA no. Eno tie bebusa baba wa no se ni kunu no a one no enyim ewo akoda wonie ne ba no so de so obi ehu se akoda won ne nam fie heya osu ehu TV so o ti akoda bi so akoda no a ono na ne ho aba man so yo ye asem o maame uhu mfonyini no TV no so microphone no mam uhu mfonyini no kwa kujema no hwe ni ye jema no hwe ni ye mame bema no a me ba cho no a your friend no say Emmanuel Kwakusafo pacho ai producer capture bi ne fanto TV no so beje we no capture we no wo bi wo ho ai mo fa bema no nto so so ma enti wa ma kyana ne ekokasa preko ho enkrata bi a yese fata se court asem kura no ka ma me abonyina no se bubo wa ene oba so se wo ebubo wa asem bi si tietietia panipa wagye atuma wie abacho abofra no so e ono a ai ono a okay ti bacho mo ma yenda ne krata no ko krata na idikan ti acho her results na yo ba bia ya twa DNA system abacho no na ye markers a ye measure na ye hu se maame ne de no ene abofra ne de ne ye pa na ase enyepe papa ne de ne abofra ne de ne ye pa na ase enyepe ba we no papa ne abofra ne kwa na ye nti ye nkan maame ne de ne ya nya maame ne de ne okay papa ne abofra ne kwa na ye ti ba cha ofa DNA system na ye markers na first one no ye wo D3 S1 358 ti ano no hwe Emmanuel Kwakusafo de na ye wo 15 16 now be share obenpon so there no you 15 16 ti ba cho no bro from Ebeka said there is a match she mo Ebeka say ene ne say and idea no so abode ana say Nyankopon in such a way say abrebia no say papa ene maame for yefuna time bia no papa no abofo ne nya papa ne de ne half no nya maame ne so ne de ne half ti ye be hwe bia no e wo say abrebia no maame ne de ne half e wo akora ne mujam and papa ne de ne so half e wo mama ni akora ni emojani tibacho first marker na 15 16 and obenpon dey no say 15 16 there is a match epe na yakọ second one your VWA but you know say 15 16 offer obenpon dey no so 15 16 until there is a match okay na yakọ the third one D1 6S 539 and also offer papa ne dey na 11 13 abofra ne den so there is 9 11 t 11 11 common one t there is a match now about the fourth one CS F1 P0 and only about 10 12 and abofra den 9 10 t there is a match ti bacho Cameroon ti kameko ni nyina mu but wo de wani hwema obehu se ni nyina no papa ne den half wa akra ne den papa ne den half wa akra ne den sa na dikusi eye Kwakusafo bacho eye Kwakusafo ne den ti papa ne den half ha papa ne den half wa sa throughout say be akusi ase o emre ne intimi ko ni nyina mu ti no e be based on sa result we ne aka say Emmanuel Kwakusafo oye ai obenpon papa papa no obenpon papa bacho na je sa brantie no wono na ye sa anwoma no
Ready. And I was a bit in Swaka say Obrimpon, no, never pane, Imano Kwakusa. And a bit to Anka Kwakusa for so ban Obrimpon. Sana blueprint for a resource in the team. I just have branch and a battle do. Chababa, who was son. I see. A better blueprint for us. Red Doma say papa, na ye pemwana ye bre. And also a yen to me cassette. Say ni say moya dear pa. Mochi kwa way. But your blueprint, about DNA moons and some day that's wrong. Now your offices, Ghana, Mania, your baby Abibri. Now your main offices, Accra. Okay. Then so man, and I'll go easily go so be we. And I come and say, Asafo Snate. Okay. But open your child when I say, Bia, when you're caught in Sembina Besse, we DNA, Obitima to Safray. Simple say, what embassy I say by DNA, now the back to Quanesi by DNA, and also Bitima to a blueprint. And Nina, and I say, we are ancestry test, say, Bia, baby, what you free. Nina, Bitima, I am, so. Obey DNA, so I say, Opa Power Bruce, Nasa Crown, so Ghana, a bit me for Crown sample no. Now I make arrangements with your pattern labs now outside, no more for Papa. Yes, none now could share now. Not just some more international. Okay. See the Yanis of Betons are first, so call Befontin Tanis www.blueprintdna.org. Obey me on and I say a number 0547 113 957. And to me for ya, so you beat me at you now. No, blueprint for a better say, Omojume fe papa. Na say, Oshe, hey, if you okra 14, 16, na che say, Akwagu. Ombeye. Ombefa nkase no ombetumi no papa nwia krae ombetumi no papa nwia aye dia da ye koso ya ni putiri kire se Emmanuel Kwakusafo ye adwuma wo kasapreko ne ba ne Obrimpon ne ba nimpon pa enu Obrimpon je se muja akasa mfidie su akasa we ya anya na ha o ye fa sample ne ye de ko UK broni ntwantro maame obapa ofa sesi ano wadi bem die na sem na ka che wi asema nyina edin kan me da nyame ase na ma da tiefo nyina nso ase de me ka kire wi asema nyina ne se me da sa me de ma san bedan Asem Mpe Nipa no o ma boa me ama me din kunim e fi se me na me je me hudi ba be ma ne se da bi de me hwehwa na me nsa aka no. Okay, also Jenny Hudi from day one, Ababa Wawi, and Tim Pennyfor say or ba wonyim any nim nikuno. The nation sank. Yaw, yeah. Let me catch you as a Bengasa, and I send this trade. Yaw, first of all, if you can't correct you, Yabano say, or there are the assessor Yabuana, and Dinkunim, Yanny Abuano. Dear one and Diabuano, a Diabuano, and a Quasem. Because Quasia BT, we are Babacas, and your Monaco, who the end for Debamunia, international. Because Yamo boy could have Quasia, come Quasia, now Abobona, Agobanesa. Yamida de Biamica, we was a Casapraco for the Gaima and Eddie, or go Mojuman Hufi. Sebema Sabita Fracture, when ye Juma company can see your Juma. Now I call for bad done so pam no by any saying I will. Now, say when you're responsible man to a certain level, so bit my show, but a brand here, crackety or die an animal the whole when it's any pompa boot him. Now I was about we now say Sebi Akrana in your back. Eti baby can hear the a bizo grab a call me, my current one fetching on my wounina. Now Sebi your tuni pad equiness. We are Bema de Biamica, Miss Men tries a man yaquasia that we are say, so we are Bema in terms of what the Baba we are here. What kind Samsa or catch it all,
wɔso ɔba bɛni yɛ awurade agya padeɛ yɛfunu mu aba yɛ akatua te bɛrima kora pɛ sɛ ɔyɛyɛ wɔ asetena mu a ɔmu ani kɔɔ ma ho awurade kyɛw sika firi sɛ ɔnim sɛ ɔde sika no ma ɔde bɛhwɛ nkɔɔfoɔ bi ɔde ɔmo agya wɔ wiase na wahoɔden ntimi nti no nti na nkɔɔfoɔ bebree ware na ɔmo nya ba wie abo sɛ awurade trɛ ɔmo ahyia mu ɛfiri sɛ onko akora ne bɛkɔ university ɔbɛkɔ ss awurade wɔn da kwan abɛfa so abɛhwɛ saa mmɔfra yi wakatua nkora ntimi nti wobɛhu sɛ wɔyɛ nneɛma akɛseɛ but na ɔyɛ hwɛ akatua a wɔgye a na ɛnsom ɛno na kyerɛ nyame ne bambɔ ne n'ani ɛwɔ soɔ sɛ wɔma w'ani ku ba ho a sɛ aberante wɔ ama n'ani amera mɛhwɛ akora wei yɛyi ade yɛyɛ ɔnyɛ bi wiase da madome no so ama n'ani amera mɛhwɛ ne bɛyi a yɛyi ade yɛyɛ ɔnyɛ bi da na me kofie so me kwasire nsu e wo Ghana nyina so onim na so amehwe abofra no a o mbedi na chi wo na bra bom ne obobra wo huna no onzua nyanza na sebe ya na nya ya na sebe oye o munnim se o musalashi na ebi no munnim o zeze yo ye de papa ye nim betro so a na hwe oba bra ne we ya wote obi pe wa korokoro ba bia wo ne nam ne so na ye de we abetno so onu momatima hunu adagem sa ase nyame na menene wo ye an kwaso ya ze nyame na menene wo ye na bra onim ne asie nti no ama we nanim asese be wanya accident afina no ho to ne ba na wo baba begina o sese be ma wo menyeme ba akora fefefe o da ase wo wonya ejimi no wonya ne ese fata na ye omo manipa bre dodo asama ba wa watu anamo akọ ade na ba betena sitie ne yesiye wodi asumdi ato ya nka hakora betima nu ho aka je sa na tie de asebe abofranko no ho ofe unya no ne wa ye atwam ye mfa nchew na nka to asumpo na nka nya akọ wantuma mfa ni die we nyina bi ama tikasa preko beko no wotwentoa ndi no wa bo pese sa na wodi si wo no wodi we manim no wonzu anyansa wontu anamo ese fata anya se firi na ekro no ba bi yede ne befefa no mpe die ne nanya abeka na asem no nko eda ho ne die fitina ko ha ye betwena bo so ba bi a o mpe no anya nipa nso mobo nti o mana nimra ne ho so na mituma nyina afo wa enya nto ofie no wa wunya nware ye no wa ba mba bi nya nyemo no me ka jo se ne kwase ya twempna but ne kwase ya nwo me nwale kwase ya sa se me da bia me ka kire mo wo wale nipa kwase ya wo bre wa setina mu wo ntwetwe da wo ma abusuya nyawo obi a wani mo nyama na nka abusuya fellow afedi oboze abusuya kan ye pede kire because wo de kwase ya ba fie kwase ya na sabita frache won surprise one day so obeso hu kwase ya su a onim surprise ye kwase ya nhweba kwase ya nim se de sisira ya se ene ko ya faso kasa ya se ho kwase ya buro nya nunu mo nto bibi nkwacha aso ne nanim abanyam wo abusuam edi sankofo ne onya hunu se asu no a wo ye kwase ya wo mebo abrabo mo ani na ho so mema bi kwasika pema yom se mo bekura mo mpre na jepe nam ne nam so awie ye no mo nkwafa mra sisa mi kasa ne classmate ni monyamfo bi akodi abrogyina wo pe no mi kasa ni schoolfo bi ono mo ko school mo abobo bra wo krom mo we no a watuafo mo nyina so a mo kini ye we no okonya ye na ye fa de bra fi a na enie ya bra ni ntimi de me nkwa kire pi o mena ni mra na ho so na ka bia nso a wabo bi ohun so oba betu asa aka no okay Tabita clinic clinic ya sabiri no obwa no sama for ya de diabetes ni prostate ni infection ni nyina matesa abrante ne so aba ho wa wo fi ha de o mra fidie ne so nya nanim guase no wa wo ba kama we osimenhwe no ano tabita se men kan to say prostate no any infections ne diabetes no tu ase yade be na record tabita untimi tu ase mfama na ya bibiduro so no di tu yade no ase laboratory ne scan fidi ahudo pi wo bi na home service no so ofre mo ombeba na nyoma akonkai pa ya wada ne wuku da bia no prostate scan no e free na de aduro no so de en de enye free ahojo daban cities junction ho na be tabita clinic na ukonkan sunyo ne takwa de takwa ubehu wo mo so ya adwuma adwoda ekosi fiada anopa no so ekosi anwumere no 9 0260196219 tabita clinic na me kamfo na me dia ma piase leko ye twitwa bi na bubo bi piase leko na piase leko no enubina wo mpa na said osidi atoko na ye piase leko no enya asem ketwa ba bi etonsa tusa ene pabo ahodo nyina no ubetumi enya piase leko bi ni bi na watwitwa ene ubetumi atibia dipa na ye ko piase leko ba bi e wode Don Peace Ventures ewo boase na eho na benya piase leko ne dodo mu a na de ato Food and Drug Authority agiatum enya asem keto akra 0557558431 eno eye piase leko na me kamfo na me dia ma paso bitters adro bi ensa
Yay, send Sabia Dro. Send Sabia Dro. Eye paso bitters and asabre me kan fonam de amount na enubra na wo paso bitters no enya asem ketwa or for paso bitters no efrin kran ne beduru kumase an amount for aso paso bitters esoro enya asem ketwa kra hwe wonum hangover bia ntumi enchew or for onum a ubetumi atibia di enya asem ketwa kra na ema no omukọ afichire no so no se onum paso bitters no na se unya free flow beba kama pa anoti ene ye kanfo paso bitters edi amount na wukọ baabi etonsa tusa ewo kumase mountain so ene asante mantem ha ubenya paso bitters ni bi na so edi wujuma enya asem ketu akura sensa bi adro eye paso bitters ena me kanfo na medi amount no wukọ kewa fam ho a paso bitters ubenya bi ato yemfra wo mo ahoma we so 0533 770 490 0533 770 490 paso bitters adro bi ensano no sense bi adro eno na me kanfo na media ma abrewatia Oforisuo bema etoda bia na se asem bi wo ho na wanhwe ya na wo kwa akoka se bi nsem krampo ebetra so no ha no anu akopa die ne beto Oforisuo bema minya aso eno ada nipa 3 ene frɛ me ena da bia ye body ene so ena omo disappoint omo yi ese Oforisuo bema wo ye frɛ wo a wo de me ba me benne ye hye dwumadi nya hye dwumadi ase na producers frɛ wo would ayi your friends ye take first story grandpa your friend no say wo hwe wo phone so say ye DNA ne ye kenkan wo asent adentina ya ntwe na ye sie nyankan ye wadum phone se no aso na dum yo wa bedru ase no bla ha wo se wo ma adentina ya ntwe wo wa man sa na ye kenkan ya de no na nyam bia wo gina nim wo so wo hwe reception TV na ho na besem bisa ne so na afa adwuma na asa Sompa ne dia ana time no wa beto eta mama ye na ye de ye adwuma no so be ana wato TV esiase no na nim guase na bi Oforisuo bema mema bi nsu enyansa me de me ka kire nipa binom me se wo ba bia se woto wani hwe bema animu a e wo se bema no wo pagya wuti ansa no wani aduru anim adenti enya height ntia na mom nyansa ne adwenim de mu no e wo se bema ne de no eye tenten ware chen wo Oforisuo ba de bema ye oya mechanic wo kasapleko ye ne ho no a kire sen apostle kan ye nche wo ya ho sa wo ya ho sa na na kire sen sa wo sa bro nsan so ye den yo abegina ni mo na afi kasa bra dem asen so aha de memo na wa set take de ne guy no mo fa brant ye ne fo nyini nto so one ne ba no adentina wa antwen wa mo wa ma na ye ntwen wo na fidie na ye wo de ana se wo ebra no no atode ama ye Oforisuo bema no onya chenkyere twan na wo ye no nyame ya adom a ye pia ye ne ni nsanka ye biada se wa ama na se ye pia Oforisuo bema o chenya kopon ye adom a ye ne be hia wa bem wo dosu oh yeah ene panyimfo na hu se mema kentina wa bi edina chi so ene na fofo se ni nua no mu wo mu kanya sasa mo kire no no mesi bibi nkyere ya ansa na ya sore I am telling you Oforisuo bema se nya sole fra konwa yi so every dam ha se nom obia ne ni kasa biem ensa oba no na de na asamba so kasa wasanya onipa no kono wase masanya ya ne ni nsankai sa ne maame ene ni nua ba ma wa ha se nom on be ye fra asema o kan fi a eye wonu asema but sa wase ye kan ya se ye mu na ne yan ka asem na de Oforisuo bema from this studio anwumlei so ma kasa nkyere ya ansa na ya sore ne ya ma ya musu se pe wo kyere nyame ya adom a on beti ye kan e wo dosu ye be ko panyin ho straight maame ne sa asem fun se no won pe no Oforisuo ble ne ko obe na mi tu ne fo ma na ni na ho na onye nyansafo onye agimisem no Oforisuo bema ohu efe ye ndidi obi aba no ohu efe enye se na wasanka bema treat wo etu o ma na ni na ho na next time no ebi ansense bi medase okay omna samu Oforisuo na me de na me kan se abrante na oba se oba ba se ona abrante bia wo enye sa na abrante no so se onte ase because akra nya ne bento be nhwemu eboa tie ekwa bisu no otia won fomon na ekwa wiyi ena sebe memeka se wo jimi ne nom wo ye no se ya bufu wa de yira wo pe wa de yira wo sha akra ne wo ba sisi wo ba ekwa bisu agu nani mu ase pa ekwa bisu agu nani mu ase mantem wo tie short ase because wo mo ba na hu se ena me kono no ba bi be ma bi hye ne dem wa betra kanse mu wi na de wo kan
me ka se numre so se ya ntwen nyo no na ka so be ma na danfo bi aba ni enu ni nkomo bi anka de na wo ka che so be ma wa danfo bi abeta aten se moja anyira ono anka sem se ono na esisi ni so se sa adwumadi o ebedi obelusu na esisi ni so ni sunsum ka kire sanete no nim se obelusu enu nti na de woye kwa nim gwase am so ba wadi ni nsan one ayen gwase ma wabusua two ayen gwase ma company awum three ayen gwase ma wankasa se picture na de da isu di na de da isu oba bi aba ko fani bia na say wa say ade say enoma sa na woye o de onye ma wonye de to so mienu onye na dwen say oba ya kwa ese nu ono oba na ye na animi eba say ya we na ade me ko ye ko guma ni mase na wo de wu no ye ko na nka na fama wa ka wo so ubosi oba kwa de se boku asua ye wa busua bi anka sa me powder gugu omo ho because of us enye ize wasa begyan sa de ni na ode Sompa na bi e ana ye tra radio so kasa ye unkwa na ho ofe tie ntwem wunim se bre na de adwuma onfa na sam nko akora no hwe no wanhwe na mame akwa bi wa mame nka sam chew wanhwe akora na jane man nko awo kwa bi so on dem pesa mkire no amani hu oba japade da me na make akire wo because do na nsamfo no wo ye no wo ya hwan na so sa wasi ye catch na so wonti ase jobs ye be ko ye sei nipa wasoro no wasoro emmom fasanse to no so awie ofoso okay enoti no DNA no ajabu ya kenkai na sabri ame no kasa imanu akuakusafo a wo ye adwuma e wo kasa preko a ne ba ye fe no brempon obetwe ne ho da wretwe ne ho manson sa akoda anye ne ba no ene DNA no na aprufu no me ya sure say ne copy wa ha mfa ne copy ma no ne copy ne de say ne de ono ne kotua ne sika na yen kan kira brantie no say sabia ku sabia nya adomi Osei Aboagye me nkofa wo ba emfa awo bi amehye me na ka wo kan say Sompa Asem Mpe Nipa me na menyi sika mfiri ekofisi mfa nko edie ne fama wa na mebuzawo enu ti no yema mema bi adwene na ho say se wa wunim sa baba wa no wo frɛ no plan no wa wunim so na anyem no enkotwe ho manson ade anim guase beba ni asama brantie no nya wo ese kwakusafo no ya adwuma kasapreko no sa akodai wo brimpon onka huru se akoda ni pani mfie soso onyini beye dokota onyini ebeye obrimpon ampase de ne di no tie no a wona ne papa no obi ka ko wagu akola no so animu ase akuni maame na animu ase memba bi nsu anyansa enu ti mantemu a wote nyina na okọ ho awafere wani begu ase wo ho ka wokọ akurasi ye bon tutuo enu ti efo na ase awrampempa fama blueprint fo se omatumi ama nkunimdie enso aba na animguase enso apepa afiri obai so afam katacho be ma ne kan asemo katacho be ma ne kan se obi nya akokodros de na asem be dance of Osei Aboagye di ma asem achimamia 50% wo me ho enye se bia me de obaye no enye na metanachi o dabi na so me hwe se de odin baaye no obetumi adi nkunim na Nyankopon ayama ye no eye tie eno ti maame Nyankopon nhyirawo efiri se obaye waka nokure no anu waka no onokure die ntu na Nyankopon so adi ama o enti akwan bi so no maame titi wuye onye obi a wo ye basabasa ti Nyankopon nhyira wate maame oso Nyankopon nhyirawo se wo ba aboso de adi uba na chie wate mase wate to uba ni yie vise ka koba se kebuti a obayi a kede ani buase kase abrewo na so nam ntete papa de ma uba ni ntino enim kunim dia yodia 0554931131 0554931131 0548 na 31 yankon homa so na yahwefo ne atiefo so no de omo ka no ajabo ene die no ene momi ene akwama no nanim antumi anwu ase yima no akwakusafo ne ba no obrempon one ya adwuma kasapreko no hello Obo majo so aburu katachie me braniti yan contentem yo ko yesi ni mate yesi na yeni nyami so anu that's why obo yebe meka so ba ti se mi o ba ti lo to namba obo di yesi da no so wenya
Who shot up my me don't have we don't see a show but oh yeah. Make me send away. Open kind of I see women are for me like one. Hello. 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 Baby afrefre odi mame. Me fa cho bibi nti mi di besi. Bibi nti ene na ya adwuma yenti o. Me fa cho your sister ya fam me fa the same thing. Me ne be ma na ti. Ya ti fa ite. Na me ni mi de. O se me nko sei no. Na me ti da bi me nse no odi ka wa ma ye bi. Enti me wo ye. Me wo ye na ti ti na nya ono nti ke ko e die ne. Ni e ko ye e bi o blueprint DNA test. 1 year when you have paid or taxes from DNA nuclear, you could share bribe in Signor. And this was after your third one. Mame, oh, fine here. If I tell me, I don't decide. I try also about some passing penny for Osei Aboagye. Bra, mebua osa akwa no so wate. Noki. Hello. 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 Baby afrefre udi katechie yanko. Good evening. Maji osu eburu bemena. Kama pa ebre nti yanko yanim. Yaw Osei ye da mase. Ni mudi mafa mudi mikata fluenchi na vutu no. Okay. Ya me kan se no kuni ye be ma no omba no pass to binka. On chire mo. In fact, ono ani de no asoto ni shidi ni fidi no achino a nya se to binka chire ba me ni ma me na busua no. If Osei ye da mase, ni na fa ni dia magana mani dia sa fa ni ya. Ni shiram. Okay. Hello. Hello. Baby afrefre udi. Hello. Hello Timenka. Baby afrefre udi yanko ko ye ne mebre ni so a. Because Yenti o. Noki. Yenti o. Radio adwuma dia botre na yo. Yenti o panipa. Oh, ya me kache. Hello. Yenti o panipa baby afrefre udi. Yenti o yankonko yanim tem. Be my good man ni masita. I don't know say why I na pa extra $100. So book at the blueprint na de akra. In that ever. Hello. I maybe a plate and didn't make a friend number. Where you some Asem Mpe Nipa yenti o. What's happening say? Masam say obi abu nkwasea, nyempa say de to when Na okay, obi abu kwasea ya na de aba ye bedi hu dwuma de ama wate. Hello. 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 Me ti opa baby afrefre udi. You no free jamani nko. No, you go see Dano in the back after summer. Yenti o. Enyumre ya na nhoma di mani papa. Hello. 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 Yeah, good evening. Majo so kadachie baby afrefre udi taw. Makasafre da mako. Yenti o. Ya, ada ni ba no ono mpaka na. Akola kama kuna kitu ana. Wa kuna yeye ndio ndio hadi. Ni ba no kwa kola kwa ndio ndio na plan. Onde na au pale ndio. Mama yeko na hana bepeba. Se. Hello. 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 Baby afrefre udi katachie. Ofenso. Yenti o. Kasafre ofenso. Yenti o katachie. Be ma no oni de roye. Wa pra kama dira na o kasino da. On pe no, omre de no.
Asem o. Hello. Majo so ma me baby afrefre udi. No ki. Oh, mama atim de menti ase ukaso wa Jimmy sa o menti ase so wa Jimmy pa de kwa kusa for bema ukaso wa Jimmy sa enye fe. Hello Jimmy sa de. Hello baby afrefre udi katachi. Hello ya jo so bema na yenti o. Ninya no fa munku abokoma no endi pa de yeba no nko so ba ni bi aje dem mo do wa yo ba we ni mana ba pa yen na ni tani na dem ma ni tu nya de otre no ni ne ba ma di awo ba ya mo di en te de ten ni kan ti mo ne ti te mo mi ko ba na mi di wa na Okay, duru baby a opeti ya catch rew. Kwa kusafo. Ya asem o. Na message sister no say so ka say we Jimmy sa no de. Mesre no pe. Mesre no pa say o ka say we Jimmy sa no de. Yes, what ya ko apostle continue cheche. O Debbie kwa sister no say the comment no many an. Say we Jimmy sa no de. I don't think Sompa Asem Mpe Nipa say open say Ode wa sembe dai na ye boa ni dima wa 0243585878